de amano obi bia ni wo betumi amakro potwadia pobasa ya dom sika se de waya amano waya de dabi wono de se wo behwohwa no na wada na se enkoa ana ehia ebre asose ye de Asem Mpe Nipa dwumadie ede ebra no so abapa ho no so hey time we metashi ya no papa eno ena ye frɛ na samoaka samoaso sa time we no so abapa ho sima enso ai ye frɛ no asamoa aka asamoa aso ono asamoa impom te sɛn anyame adome ho yo ya na wo so e kama mecha wo so eno ho ye fɛ medase de bia mecha wo anja na mecha ka asem bi ho eno ho ye fɛ papa nyankopon adom medase se wakamfo me ho ye fɛ eno wo blinke dodo na me blinke on yeah na so space we so din de say we Tom Ford and so designer Tom Ford yeah okay Tom Ford and board name pa okay Tom Ford yeah and now shirt no so design here day Ralph Lauren wow and a wristwatch we a wristwatch and also a wristwatch yeah okay yeah kwa kunye ni packet wa o say adom okay say yentra ho enoma bi bebo ya mani nyina aboye sa da bi ebi fa bia ne yenso afa bi say maka say bi bu ya yenso ya bu bi ne kwaso ne kwaso yeah okay po kwabna Vosio empom anyankopo adawroma bibia ye kama na ene me ko magam my sister na omo kamfo se ene wo ho ye fe ho ye fe papa no so atade ne bow jamse de magam fo na ono ye sa meja yun kataksa magam fo ne o papa ya sema ye kanu ikodu ba bi na kanfo bi a enye wo chase na overnight fit Tom for and fit toy and etete Tom for etete if you speaking na kike ni ye be kike ni o for ko ese be fe ho and wo chase and Tom for na if one na fi fa why ani design asa obo so to da ya munye sa o magam fo so mo chia o Mrs. Om se anopa na ba ho o se ho na ya me makeup na o mabo aba so my sister Machiano Sarakoba so Machiano okay over to me ho am beto oni nyina firi wo bai Sompa hema ho Sompa hema eni uma na nkasa no o tema dodo masoma de ne firi eni butiki on kwa na benye bi wa ma ye plan bi ba ye mfanto okay wa ma ye plan bi o ka chem se ma no omle nde se me ka se plan ye be kan emu ye nka plan na nka so ya de o deep no nde ye nka famiska mama o me iska mfa yimi de mamba o da bo ameska o kwa na jaja aye fide so ameska abrotia na my aye Teddy Baker o shuro so design Teddy Baker okay o British okay Teddy Baker ne no manye yi na kwaku na chese obi bia be hye bia eni dia ho hye ana dabi okay mintimi nka se ni nyina wodin but mostly no design for no also shirt no ye he Ralph Lauren enye ne kure na she's no your friend is saying obi na atwere so onye company no Teddy Baker okay obi na atwere so ana me bet o bet no so ye dey me bet no so ye ene so gina we ni so ye hu ai ado chese dabda de ei chese abrotia empopo so ye so be ma empom ti say nyame adom boko na so e mini mo so for ne problem na eno no kra eno anything na o magamfo kamfo na obi wa mo akamfo me kra me ko magamfo me o enya problem sinte ye mpaboa ba me mpaboa na sinte no kra ye woni di so ni ye wo grace yes na se no obi na se da atwere edi aguso enya company enye company o na case creation se na me hwe o hwe dey I the office me nwan metete o me no na metete no okay me no na metete ya to dan o nwa pa no me nwan no we ni se no me agina chi hu ya ne yaba enkasa ta okay
Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre wasugu so abutie no na bronya bosom ye toso mienu no ne da etoso aduenu baako enene 2023 na sad date we die kameya ye se 21st na ya ade bia yire ntimi mfi because emodu sad date we emodu papa a obia betumi adi ho adanse ye se date we ye kama date we kama papa wamna samu atrase odifo po kwabena ewo ha saa ena wo hene yire maame yeboa akua asuama bronya woya abrewatia fa hoye dan akua ene obetene nka enya asem keto akra chief executive producer madwumadie bema wusu kantan kraka ekoba jesi ekamboafo no a omupia ensam ne bakwa na ya mensa brampa ewo ha ne wona se di bonkum hene akosi se pike ebeba oyuko ba kwaku ayeboa eka dwumadie ho na uko MC aho a Buffalo Soldier ono so ewo ho ima ewo ho akiola school fees na Silas in cancer Dr. Silas in cancer se no Silas o se Asem Mpe Nipa se ye ba Asem Mpe Nipa de anwumere wo fa ni agro ewo MC aho nani abre ebo adwuma ema Asem Mpe Nipa said ye beya Asem Mpe Nipa ebefa ne ntampa ede efra enya asem keto akra kofro bofo pa be masu keto am yipabre na asaya Aboagye Oforisuo ne tin Oforisuo me ena meti adwam na mede Asem Mpe Nipa eko bose asase so enya asem keto akra na ansa na ede afutu sem no ebeba no abrewati asema mananga zo Oforisuo wa mama nkazana so sister eduru ba bia wunua mema no mafa time no sa time no wunua mema na fa design ade na odifo pokwa bna sese no wo chesi chief producer o ene Oforisuo se ne nafu no ana shirt ni so ama no nafu no eba nafu no eba mrante hene bezie me koda na sese die omofu nyina aye totwe na tari ni so ni ebe atade no na odi yama todiemu no soso no todiemu no soso na we no de Oforisuo wadawroma ketua bi ye besre emu ye boutique no mo sponsor yin ye wuti watade ni so ani ayo o sponsor kakra on va kamera ntom sira men kanchete YouTube phone omomla yin tadia ye betim da 30 bi sha tada ye ho ani Africa word kwamna we di on kan bone david kan bone kra omomla on bon ne nyenya mpoboa ne niema ne omo sponsor na nyefe omo design no so yi ne ho YouTube ne Facebook no ti no omo ahu sei bia ne sra munyini inflation na me na mo so Ayasem papa na yenchire ho no afutu sem a Oforisuo bema me ne mapamfo ede ebrew no pakonwa transe na epani na efahwe bi ewo Facebook ene YouTube no eso abogafo no Facebook no ene YouTube no mo fa ni agro kra YouTube no eye Sompa TV ena woko Facebook no so a eye Sompa TV Ghana Sompa 93.1 o de bo ehye search engine mu a na watumi anya yen o hwa yen na wutie yen na amanyoma akonka yie papa subscribe na se na afoforo entumi enhwe na ontie bi na nyoma enkonka yie papa ye kurakura mu kwa futu semu na de bre no ye kurakura mu kwa na mekacho na nwumre se ewiase abrabo a ye bono ye tempente kwa efurusane no menua bema ma me papei me kama watiase na nwumre se ewiase asetra na ye namu no ewiase abrabo a ye bono asabre ebinom efum ajapade se brato no ebeduru babi no wadane agya ebeduru babi no na wadane agya se ekoba ne se ukọ mpo na behu na eye yade kura na woda owusu a wankasa behu se
ewiase yemfa nkɔ baabi ha twona ma yate ase se yeba na dagya na se ye kɔ ne yɛbɛkɔ na dagya de a yemfa nhye tirim se ewiase abrabɔ no yekuramu kwa odafo yekuramu kwa yemfa nkɔ baabi a o na yemfa nkɔ hwe yemfa nkɔ baabi a na ene sata mo afutu sem wei eba ye no meti hotin na mse na de asem na beto adwini mu amede koka kire matiefuei wonofo eduru babia ya yensusu enya kakabensem eduru babia ya yensusu mpagya ya matiri eduru babia na menkoa eduru babia yensusu mfa yensensisi ya bona me ena me odofo ebeduru babi no wonsa no kura wo pagya de si uboso no obepagya no na eden so obemaso na sentemu mihuade bi ewo Facebook num na eye bode bunu da ha ena de abre a ayese de epro no na adesua de amefsua firi mu no se yekuramu kwa ni nyina ne se wohwe bode no de enya hwe no a utimi se ye green pa ahaban mu no ahoodin wom pa eduru baabi a abre no na ayezo na efe kakra de eye se epro no na ayetum saa ne wiase nipa dasani saa ne abrabo esi saa ne te enunti ene asema meka kiro nyina ne se yekurakura mu kwade a na se wiase no yan hyeda mfa nkɔ baabi ade a odofo eduru baabi a yemmo nipa wa bra wote ase efiri se wobi wo ho a wobenya sika se tam a wo se wotimi ehwe ni nwua bi a kapre ni ne ho de obedi de obehye de obefra aye na sem ama manfo bi kura ekasatia no ama na dano no edam ehye eduru baabi a wo hu nipa no okɔ nipa kura no wo twe ne ho na ofere yenhwe hunu se sika na busu ama ni nwia no sika na busu ama na danfo no esu onhwe no omo ni nwia no wonafo se ka wo bua wo nwia no ma no so baye wo defo a kabua pa yehwani emu ye nwia wa bra yekura sika emu oduro yehwani emu ye nwia wa bra yekura sika kase na beduru babi no na sika no kura entumi enye wo nkwa yekura mu kwa eduru babi yenya ho ye asem no ene ka menko na kayamia kwadwonya ya manya ntino wo keka ne ho nsem amanya ya wa ma na nkorinti no opeso hwe anase atwede odofo ye hwe weyiye efiri se sansem a wo keka kekare nyina no ebeto dabi no na wankasa no wagidane agya ewiase abrabo no yemfa to ye tirim se ye kuramu ko baby a waso awufu se wo ho oden no wotan na wo de ema wo nwia no wonsa betumi agene wonsa agene so a ubegem ugem so a na chese wo konse do ano no yekuramu kwa eno timasem a mes kan nyina ne se yenya kasesem ni dwane a hantansem no se ye dwane a hantansem no dia ho kwase krupo twedi ampo wo yen na wobi wo ho a se de wasi ama ne ho so eni ni dwane ne kasa se de osi kasa nipa ho kra no ya ye hwe ni yo na wo yire fi se wo wuo da ho twe ya na ye kurakuramu kwa ye mfa nkɔhwe eno ti mafuto se mo amede ma onyina ne se ewiase ahuhudi a ye peni nyina no ni gina ye bedane agyawo ni nyina ye bedane agya all shall pass ni nyina betwam ni nyina etwam no
odofo edi asuade nene se afutu sem usuade afiri mu se ukura sika o se ubua unua ana se ni kwaso obua no na eno na kai masem bi se ye ya hwohwo ene amanfrafo biem eno ntino se ukura bibi kakra odofo mesro se bua unua wate na ne ho henha na brabo mu efiri se den a ye nyina da one day ye beda ni agya ye kurekure mu kwa eno timasem ameka che wo na anwumre nyina ne se ye bua ye nwua na ye gya hantan sam no na ye gya dwa sam no na ye nyina ya trase ama wiase mu nyina tra ye dede a kode ye be kode nanso so amanfo nwinwi a wo mu enwinwi no se wo bua unwa bi a ebe dane enhyira ene yedie ankasa de amaw na sade wanyuntuni bi ebo ne nwom no yemfa eno ensuasuam ansana abadwafo enso akire wo mu adwene kwa ajapade nyina chino je kuramu kwa se ucheme ajapade anase ahode a uncheme wo asamado srena anamunsia eda ho ema obia eyame modofo pa Osei Yaw Aboagye Oforisuo omna samwa kuramu kwa Oforisuo medase ananso wahete yanchia ya dofo nom mo ochinche ne penche yanko US ne yanchia oba Cynthia one ne sister Frema na yanchia menua Abigail menua ba Abigail ono so US menua Salifu ono so Italy mem na de ana ni kan se yene awie program ne program nyina no mokọ adwuma ba na omabetra ho no mo de jeje omani nti dane dan na ye ba esese ye dey ye chia wo mo
Oforisuo me nua Mr. Mo na no ya ye ne papa ye na wie na Mr. Mo ne yere ne na busua ne nua nyina obi bia obeja ne bia no ye fa fidie so ne ada obi bia se Nyankopon kyerɛ obi bia na point na dia ba safo Moonlight Peter mechiawo eno so na point pa agawum Oforisuo ena asem na wo dia ba no ekuekue mu kwa enwoma aboye yania santi achim Bob Marley amachi dede ono so nyunwum bi we akwaboa na ono so nyunwum bi o se ekuekue mu kwa nipa da se ne mre nyina nse yeso akokɔ ne kra se sa nwum na ne nwum na emede pa Oforisuo ekuekue mu kwa mpa unim memi nda etwam akuku damfo a omo bi bidi a yekoka na tie gu omo so nya asam ketwa na ni made a enipa sanke yedwene ho pa hwe yasam omo bochen bibi e wo wiase ede enti na meka sha Oforisuo okɔ nwuram na wokɔ na wafidi ayi akante na waprokra na wade bafie ebebo nkwan ti asem ni ye pa o woni ayemwa bi ofie na wo hwe na ho keka ne so yare a ade esese wo ye ha ne se wo de sika to ne minim na onkwan ma yedai ayhwam emfaso enye free saa moa no so no dia na drum bia wontimi mfa nipa nkototo aboa ho na mmom ko enoma mu pa de a na wo trase na wo hwese nipa kra ye de nipa da sane bia tra wo se ono de ese sebe noma bi o ye bia no sebe mpredwasa onye nipa obi yare da ho na yare a wo yare da onya ne time nya wo de edai ni nwia bi de amana ma ni nwia na dwuma because o ja na ho kwa nipa untimi nya no nko te sebe wo kan ma yare ana ponche yare no ja na ho ko so koton enoma entimi nya possible da nipa o te se den wa dori o unori o wo ye kesi o wo ye tieti o masa se nyame to ne nsa frɛw nyame nsa na obeto afrɛ de enim yani ya yete da mu ai me de bia me ka sa asem wo se nipa da sani yenim de da yenim ti yasem omobo Oforisuo yasem omobo yani yete da mu ye nya edi agro ye adwuman obi enim de da nanim na so yatwe mu tan te no nyumtuni wo so wo efri to ade efri bi wo dan se bo kra na wo ye dan wade wo beko de me pesa me kan nyina ne se obi yare da ho onya wuo kra ye dan enko obewu enso ta mo nso de ne honam ye nyasam ketwa obi yare da ho ne yare na o yare ne nwia bi agya na dwuma obi yare da ho ne nwia bi efri baabi so wo ba behwe no because nipa ye nipa at of the day no yan faso we so an se yetie ye na ye kasai faso we so an no yetie ye kasai bedroom bi ne yetwam na de ye betwam no minu mienu de ye sem o mobo pa no eno no yenim Oforisuo wuti asesi ya meti asesi yi seka na bobo mi o se obi na bekumi o se basike na metra so de mba konya accident o se denyo se sikaduro se denyo so na yenhwa de enra ye discuss no ma bi akonya ne sa nsem no yenwie ne enra ye discuss na asemi obeka se esre na wo hwese ya obeka se o de bintimi nto da ne yenwie ne nim se obo owie ye no no nim se when bobo ashego ama wo ginani but at the end of the day no okoda ya hwew edan ye to so ba ni nyina dwiragu wa se mo anya nwanwa yesu eta brosa so ti ase na ye de hano sa ai no earthquake ebini ya so ti ase ne enkura bi frɛ yen oba ohene yire na ono mo kasa ye omo osiri amam baby a ade ni si ye no affect sa siri amam o eni take unse ebom ejama ho so no enya sam keto enkura no omo se guomuti no mo kam e wo siri amam minim emre na enim ta se emre ba mo ye no be kasa na bon situation mo fam maka chese nipa da sani wote wono mu a susu me pa chopi susu na onim de da wanim yasem omobo aboa owu a ye hono kama ya koto aduane ya aduane no akwakoto obi so hosma sabe na aboa ohwe na nhwe na se nkoyi a no de se ka to no hu na jankwa ma ba nipa da sani utwumu tan owu a eno anse ya kotutu fam ye de wa hye wo ye besre
Ye nua no nwomo boy no ene abranta match de nwomo se ekura mu kwa no ampa de ekuta bia ekura mu kwa hwe obi aye ni business anadwo bro obi timi case kesa na de ache we na ofa mu ada at of the day owu nso anim ye problem nipa na open na de na okọ ba ye ne ekache ne yetwe man so ye nim se yenso ye nim de da ye nim tena me de me masem nyina ne se obi bia wutie yen wunua bi owu gya awade o papa bi owu gya awade manso a wo twe busa se wono de wo hu ne hwan no okọ eti wu kikikiki na wo ye no unim de da wanim ye kurakura mu kwa ne ye gem ofoso manfansia Ofosio. Ye kuram kwa. Ade se okura kosua. Onhwe ya ebi frato. Bia na wugina ne se mfuturu ma wo se nyi. Se taso skura de obitima yuku no. Na wafa ne sa. Ba mfuturu na abo ma wo fa nyi. Aminche ofa ke. Yakopon ya adom kina. Eti nkoma ye bebo awura maazi. Eskafo mu nyina munya wuradi. Odi fom de akire. Ye ba be chia mo. Na benchia Mr. Jikum ene madam papa bi madam mechia pastor J nyabotere bibia be kama enche kura obeku school wate ne nana na precious okay o fonu tuma nana na se wo chia wo manu pa na sa se na ba ko na o chia rap shoe no on pastor on the school no ayo on pastor no na sa se omo no asua de ntama masa so pomasa no mu nsua de a chance be ko cheska say the camera be ko the camera be ko adum fo mu ntwe boss ne yeba ye be ko adum Thursday ya wada asema wo kan ye kokram sa wo etiba yeba ne pabene bislew every pono emunye du yeba ho so what ye ko interview kamera we di odi esi o da bi to da mi pushi nunum mi ntiri kankan says ka fone tie ofa kemu ne tie ai any down so pass almost obeje de bo man for pa bra okay ade your office ada no o jina form a o tua pa o kamera o yeah ya o tua ma hwan oh na say kura se do no si cheska na e kamera mi tua mi nwa kwa ma ai mi tua o de le to bi ana o de bi sa papa de se o kura o ye papa oh da bi o ka se o kura o ye papa sorry wa ha mi o ye papa ma o kan bi ja ma kan bi a che o kafra ye kura bu kwa ye kura bu kwa da ene ne ye kan eti ye kura mu yin na nyakopa dum na se odifo no fosu no omono abrotie nyine de kira misremo ye beba sompa no mo me ensere aye kokrom kwa wo bia mfaska ni sie wo na challenge kan ko bag jai me odifo me ba o on ba bi eduro no ofosu mo me entre yensem mo musike gu bankira mo hu ano me pa cha mo mfa bi mra ba bi eduro mfa bi mra hwe na me nyom no kasem ye nwia bema abrante wosi so young guy me hwene kura blam picture bu Facebook TikTok bla se wo so pa tete pa ne sa kohwe eche ye nim nyafe o adom bi nte na ne ye nim ay kama kakra o se ne nkoyi atwupa ne nim ti sa yi wo ketwa ne ba no wo ba no ne to tia ukwabra o da bi men kasem de me hu na meka but nyankopon peja no adana ne on ka se ekwabra o ase wo ya tia sitimpom nyankopon peja no nanim nyine biebie sika hyehye no na oye fe oye de no ho ya kono on ka bi nhemo eden otim wo soro no bra ne kwanyam ye nim ni mi ntabi mu da no otim ka papa no dem sabi broni ba ya be chan kwa yensa etaya so but on de o cha broni ene ne dim pepragro ne fe no nanso ye kurekure mo woyi na de ba kwa na ye me fene se otimi twe prisoner obi dika 5 million 10 million ni e da kutum ni o tabriska ni o de be yi no papa no ye kurekure mu kwa wo da kai mu ka ni sisifie ka sisifie o eskafoi skani sifio no di fo pokobra na form ne mede ye bompe ama munyi yi bimpie garage skani kana cheche garage no munyi yi bimbra ni nyine na dem na se ye wu a hotima treso aka se odi fo na man ka papa dem efe wo su wu ani ye be ye wo ye kama ofosio bra mi enya campaign ni ekura mu kwa ni wani abe wo hwe doctor Blessed Foster ni ka kwa no ni ka oseje we ye oseje oh ife sikai wo fansie kwamene ni na no mi hia na se o to nyame
o si ke do de no okay ke do de me so o do me won no me ke do approve for so no me ye kro we sase won frase me kra ye kro kwa na ke do hunu se o di fo se kro kwa what I say na doctor pie ya me che na say oh da o de sa hwe na tat me kom come and bra I mean 20,000 and I'm trying no omro me na hwon me ko ye wo hunu se adina nipa ye wonya no wo so di bi ma ye ma bra obi wo fie mo da be 20 wona ba kokura mu se na oda hotel adai ni hada ni tite ye kurekure mu kwa bra ba ko tra Germany so many years onya skasa 47 48 years no onya stroke na no achia na to chim na ne yakwa ana wo base ya ye kurekure mu ko ska wo kupeye no a wo di nya hye Ghana Commercial Bank and away mumma ye moye ho na yesu so ni ne ho danse na da che se Kristo kasa o so wura wada wuruma o ba asase so ya doye bebrem sum ya doye hwe se ye ka doye nkone a kadi bebrem benye o ka twu sei mia me di ne ho danse ofidie so minim kura no wo yi nipa makwako 20 e wo prison e wo YouTube ma mi hu bi metime di ne ho danse na wo so die ne waye ye kurekure mu kwa boni na wudie no ja boni no na bedru me bedru munam na mu chesi nipa ana wei information wei ada wei wona wo hwe nipa tira kwan na watabri kukuo atabri bayesem ene kokota ko bi atabri tu kukumo bi ye kurekure mu kwabra e bia one day kukuo na kutabe se kosua kasim billahi Allah nipa batrete no e be fato en fatim untimi sisama nyi jai de uye no o predoto ade na mu petumi a mo fan pege ni pankosoro na mu petumi se on kwasa mado adwenboni wei wo de bento adwene kuta wo no wo bento wasode anajo wo ko bokro no wasode ajo wo ko de duro ko shobi kwa no akuna kotiem amna bubugu ho ne wane ne agu no ho sabin producer ne wa aka so se atwa ho begina ho bra sorry o sister sorry o nyakopo hu mobowate sacha wadwene ne kurekure mu kwa adenna ye nyina yemfi ye ho efutuo yemfa Kristo ye tia so dem e presi nyame ne ye tinse hunu e wo sumase ye kurekure mu kwa bra toda na sia makristo ahina anye kesia ebedum ye bebre kwa awu deserve si woni bre what I say wabre o na kwa brani etima trase de ne to boko hye god ye patesia trase panto ase eguni pabiso kwanse party babesia woni mapam babesia kwa ni wakum ni masado okuni nwia ni nwia be okuni nwia sedienti kwa me woni abre na wo wia wasaso abehwahwa ho jai na onyankopon ni nkofo bi wapa me yakopon ni me wapam can never and ever touch me etadie bi wo ye bi hu se da kokosua no kokon ne kuta wono e be frato na frito a untimi sa eti bra bedas ya ba edi ya ba ye kwekwe kwa munya dwemponi no abrante obokro no wa udite obie wa udie ni wo ta so de utwetwa unyantini usodi e ufra to dem no asa akobosom ho akwakosom you are shame kasimbilai you are taboo sisa wadwene na kwekwamu kwa da ko tikam no achia wano ache no no sonsuo obeka dem wadwe boni to beka dem obi antimi to bi no beka dem okay eti ye kwekwamu kwa ye nyina mfo to ye nya adwe papa ni ye mi sikam ye mi ye demu nya bia mo bibi kasi na hyehyɛ won kasi na yim nyimpie ai me eskafo muti ma Muhammad wo wan chemika okay abrowatia ye kwekure mu kwa Oforisuo bema ewi ase abrabo a ye pregidigidi nyina ye beda na ye ja obi kan na asem ose ni nyina eye adijan na breso sema na se First Chronicles ana breso semo edikan no eti aduono nkrunche mu dunum no oka asem bi wo ho wo se ye ya hwohwo ene amanfrafo said ye nua Florence obinim ode ebo nyom se osoro ene ye mfie na asase ase no de ye ya hwohwo ne amanfrafo nte no obia wote ho a humble yourself
bro ho ase fi se onya from ete se de wo sitie no enkosi da ete se de Isaiah 47 verse 7 kind wo say meye awura akosi da nanso wankai na wie ye de betimi asi enti nipa abribia meka se yete se kwadubunu anase bodibunu hwe kwan ya na efa so ye twato ho a na nkakra ebre na ekowie ewo ne hunu no mu se aduane nyina asa ne hunu no kora se gu ho na asa ye powder na ayira sa pepepe na enipa tienti no se wote ho a eye susu ya ho akaka bensem susu mi ma o metri so na wonum binom ana usu bi dinka baye sabre ya ye kasa ye twa ye ne ya ye hu wonum enti enipa wo ho a eye abre wo ho ase na ni nyina eye adejan ofoso bema mame ma scenario kakra se ye kwa abakosem a ye wo panyi bia wotena ase Roman Empire near friend Alexander the Great oyobia ono okonka the whole of the Roman Empire enti na sika ni nyina ba bedi ne ho na ye nhwe de esi ye ebra wo ba be koni wo mu no ne nsama anse a wo ye no krata wo twa ye ne se wo wu a ne nsamienu na daka ne mu no yenyi entu abonten ema nipa nyina ehu na second na ye wo ye ne se ono akasa wo twa sika to ho se wo wu a doctor fo na enkonkosie no na de atoso miensa ya wo sati sika to ho se yemfa nya ne sika oteto wo no ni wuo no so omukosie na omuntu so na amanfo emesesa na no na no mo bisa ne sa denti na opese oye sa ne am na o kire mo se ne nsamienu na wo mo ye free adaka ni mo abeto abonten no e kire se eniema pii ya wo beje bosso e wa asase so nyina no e ya adegya ne nsamienu no enie wokọ wanfa mu bia anko sika obepre ye nyina wanfa bia anko na de oka se doctor fo ne enkosie no so no e na wo kire mo se owuo enya to wa na se si uso a doctor ni bia ni ho a obetimi age wo nkwa de atoso miensan ya woka se omuntu sika mu ne nan so na amanfo mesesa no e na ono so o kire se ni nyina e ya digyan sika na obepe ni nyina no wokọ no wasa agya ne ho enti de wo pri nyina no enkofo bi ene beba abedie aya susu twa wo ho aya susu mi ma wo ho mene so na Alexander the Great ya okonka the whole of Roman Empire no kra no oja bibia wo ho na ofo so we se nyina di mu adanse esa hyemo kena wa bra Job beka ewo Job nwoma no eti ba ko nchemu aduonu ba ko ene na aduonu mienu no ose na waka se adagya na medemi free me na yemba ye na adagya na mesane ede akọ enti so bia wo ho a eya anu ahu se wo ba wamfa hwe a mawiase na won sapan na wo di free wo na yemba ye no sanso e na wo kọ a obekọ no na eneme ma me kasa no enwa yen hwe panyi bia wotena se kantete me na nanom ne wo mo anyinyi sesi a ne bedi madanse se fie no mu bi wo ho a obi si ya na ye pre ye pu ne yakwa akohwe dan fi se na ye hu ne nse so da e wo Ghana ha se no opanyi bi tena se bo bra ya wotimi kukuru fie esi ho kakraka na kane ka so enya masa na wokọ baabi a ne ka asafo ne kita no na ne dan safo no so ne fie safo ne nyina bebrebe ne kita no na ye bo na bodin na wo jesu no ohurihuri na ebrebi duye yare bo no okoda ya asabia ya eka ato ne bro na wawu no afi omo de safo ne hye ne nsam a na eja agufom omo de kin ne hye ne nsam a na eja agufom we nyina a kire se wo ye dane a wo beje mu obi kan na asem osi aposo wo beje mu se ne ene amasitie no enye saa nkwa awieye enti se wote ho a fa Kristo eye wo yonko fa wo kra enyina ema Kristo na ewiase agapade enimu adodode ye ne emabunu ne mu bi epre won ho wodi moja ekwa kope cars wodi moja ekwa kope agapade wodi nipa kra esesa agye agapade no ubeja ho agya
na enema ba wani bi wo ho amena nanom obehu na wode ne kra na se wode ne honam akwa akosi ho adan ya wode je iPhone ho ahwani okay ebi di wo ma dagya so no wo de kɔ enwie kire no na nipa na wode na dagya ekɔma no na wode kɔ akɔye do na akɔwie na sama do nti no de wo pɛ bia no obedane agenti nipa wo ho a eya asese wabra boye na seden la sede yesi peniema epre ye ho sesa niema foafo so no ya mfa hwe enko e de sede efri ye na yema eba no ya mfa hwe ama no fo so be ma medase edane sabo a sena asase obi ani wo be kire bo enuti ajapade a wapanyina da ubegya ho na wode akɔ efri se ye ba na deja ye besan akɔ na deja ye kurukuramu kwa 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 hello Udin baby au free Oforisuo mbata me de million me so me heya. Okay. Ofo ya ba masepa ani mo futura ra mo de maye. Etia we ne wa bega fu nyina o mo no sofo. Me o hene ye. Tia o mo. Okay. Ofo yen hwe se obi kasa me. Inime. Oh. Me te sa so ni de ofo ya na me ra ho se. Yen san ko etiri kura yen hwe na me ya ye mi. E de na woni, but ne be di kama. Akobobo da e be ba na nka wa ko hwe. De to no de owo bia wada ne eja. Enti yen hwe se me ne kasa de yen se si e boni ade no. Ni na ye nyai. Na wo mpem okura ubeja ho. Uwa owo ka yen fa won ti mun ko. Enti yen hwe se e be bre ye ho ase na ye ken nyina no. Betting ye machine. Okay. Hello. Hello. Panipa Udin baby au free. Ye frame Fadatene wa me free dunkwa. Oso Udin ne say? Fadatene wa, okay. Me free dunkwa. Na ye damase na me hyiamo. Anyumre makansem. Na odifo pokwa waya de bona baso topic ne beda no na bem asofufu adwuma no ana oje no bona baso na opanyini ba ko na nyeje homa no ti se de ya asofufu di preach na obi jeje ho no ni nwia no ni nwia omura samwa nyeje ho na enye de ni yite ye ajo so na ye me kan se o maka bebri ye de nyame ase Ewade moye na umo de targeting kete no hwe na obi de ano ntimi ntua na de akem mo wosika no so no mutia na bebre na mo de na ma obi no moye ni mo me hai ana de na mo jai mo metra mo free ne nya tira na ye de aso ne nya on say yes wi aso no enso ye baby na mo baby aye fa ye no na ya fa e patintina ene ma bia ni yi nti mo ade ya ma no mo aye Okay. Hello. Ofoso bema. Yay. Unya kitwa Igbo national midiwadu adwato infobwa papa eki. Okay. Na uko dumu o adwato techi ho na. Apesi this way. Nim say Sompa radio no wato achi akadia. Wa dire na mi see passengers ni nyina wa that station omuti. Ne kwa so. Ani chia mi boss a odidi o man BDK edu gas and proving. And then soon you see that bia na tutu sem no. Ya unya no wo na de bia e san so da. E bia o di ba. Kropo twedi ampon wo tumi. Na mi see anu na yewo na e di kasa. Se bia solia onko gi no ko ye excursion wo ho afana no po be ko adwuma no wako na no mi si abrante bi pa Oforisuo bema o gira so chenwo ye di ni du wa dani o mu si ade na ase o mu peja ki wo masa o wo bibia
aboa unia me see papa bi owo ho owo sikan kasa only mami o ba wakoto adaka ni bo edi se ni mami wu ana edi ase no abewani wo ho onu mo no wu ye na edi adaka ni fie no bodie ifama ebo a obehu ase ebebu ba odi dia choki na enya gradu yesre yenya na unimi na mimi ede ya ka ya si taso ofoso be ma oni nyame nya ejuma no okay hello Panipa udin baby a ufrefre ye kurekure mu kwa ye me ko finti ademai me frefre jesu o topic bi a ni je pa ni nyame so nhira mo ni na mo me hwe ye kurekure mu kwa o de fa koko boto ne shego emma ne butu so da wada kura wu ye no nkai se o de kaso afi sika so ebenam ewo ha ne ekira ne wa ha enti se ne ewo ha to bu ase enti mo wo kweri ne bi wo ka ya mpaka ya kusi wo enti mi ono mo wo bie no ye ni aye ni bie no mo wu ye mobo ye da mo okay hello ikliko mu kwa ye fan ko fe okay yey Osei. Yay! Ahiri. Ejeki ato. Baba, enta hodi wo na mi amesia na ni producer. Yo hegre na bida fumu na. Okay. Go na so to market mate. Na nchi amda papa, obasha, obakupia. Original provision to siasa no. Kama. Baba. Yay. Eto so wonim. Ugusa mo kasana. Ama de mo di pampo. Oh, maguma mo yi. Se dia me kase, ama bi aduma company so ko mo hu nya hin. So ma di be da na. Bonso mi ani be ti bi sa no aye na ho. So ho dia me say, aso bi so person no na ko mo ase le pictures. On top of the fabi. You know be kind of final. Na di obi aduma no so nya dai. Because of na more kind day. Se bi upa bank ma asawa. O ma si da ho ni na e ja pade ke si ni na so di do ko no. Di omo gwa ja ma na mo be di ma han no. Once a cabra no back for a meeting, a friend about a meeting. Why are you going to have a great battlesman? So, but I put to a multi my equipment book, or look at it because we are swan coming Sabinum. And you come on, he might be so far. I put to a multi my no. Then I say, ye, me, I can't do. Young people say, I will be with the body. Baba, and so for sir. Now, for us and somebody in my city. No, okay. Hello. How are you there? Yay. This person show. Kwajo majeso. Producer mama okay nyamsha. Wate on Canada. Ahantan. Yeah. Enfa na mo yesmente never too much me the free buy. Never abuche ntabo na mo dissidence me spent more. Se braga na na kweke na chinese ono mo manten sakatie. Yeah, obi de demo politika. We na wati manse we say. Na wo bia wati manse after air condition akobum. Obi de pie o. Nya. Che oba abeke hima, wo ye se do ye. Gana ha, obi hu de be. Yeah. Maybe no that say ye papa na tenu. No that. I'm sure what. No, okay. Hello. I will go to English. English say we are handle kwa. Say kukuremu kwa. Handle kwa. We are handle kwa. Ke adu gas oven. Fantastic. Gas oven papa. Kata so for say you don't call it brofo. Or brofo American ne. Na onja desari moja ni moi. Aha. Eva po bora so je karpa. Wa jeso. Eva po fosio. Ke Ba de yefe omo nya bi ne ya mo nhwe ye. Na yentimi so yentimi nko yenim.
nyame ya dum na si nya bi ebe ka wo mo ye mo mo bi nso aya mo ka su yi na de bia na oje o se nshira e wo mo mo se ne woje o de oje ne nshira no unya bi o enti e kurokura mu kwa e be kurokura mu a ye be ko na nso mo a ye bo abo no na mo ka su yi kakra ne yɛtumi akɔ yɛ nimuwa jo mba foto emere ntike edoga 7 ɔde wasi ha ɛsɛm sɛ obvious na ntimo obi anto bi nkwanche na ɔkɔhyehyɛ wai da obi ayɛ na adwene sɛ ɔbɛtɔ ovia pan no ehyemu a ɛnhye na saa ovi no ɛyɛ dumpo so am police station ɛti okay foto bɛgya wa wai nyame tiase hello Nana police. Majesty Mpe Nipa baby afefiri wudi. Eda ochi ni me ka setri o man west. Okay, eda ye ko your name. Me ba pa so bu adu na wo. Okay. Aba ye me kan say topic here come up Ani obi na to ha. Na de o kan say me me jam me toilet mo bi tie se me ni fi no say. Toilet ni tie fi ni na ya de ba. Ni padi na ya tie. And I'm reading for no Kojuma, him, I'm yesterday. In fact, there be now a try in Kuku, in copious in the home. Any pregnant big Jila, Umudinia, no one, I did the other done about the Sunday the gap. It's in the mission and the topic in our Jabba, and I didn't come. I will see. Amen. Amen. Hello 0551 931 931. 0551 931 931. Aka ye be 2 calls bi na ye call Sompa TV no. So hello. Ye. Majesty Mpe Nipa. Kama. Okay. Na me wotumi. Na you are na mate eti upawa okay na ntawa na sofa bi obia na e ko nyina na maka no ye best obi bia ongo tuli bia na e be ya na ko so bi siraw ba me ga fa ne bo bia o twen se di pa no bo me bi pa kwa se ye e se ko ye dru ko be ski nyina fa e asase e se bi mutu mo o mutu ma se e mo ni bi no ba ka se ari a wo ye bia fa gide te se de bon pa ye se na me ene ta so de mani panwa se uzo de manya me ba bo so wanya me unia uya manya me oya manya ko e no unia oya manya me yem ni ba konse ba sa ko so okay aha ena yede wofra nu nyina ebesie aha ena yede ofra nu nyina ebesie na akato ene bro na ye ko Sompa TV no eso na watwe abo ewo Sompa 93.1 akasima na ye ko Sompa TV na ewiase a ye tempenten kwa ye fro esani nyina ye kurikuramu kwa ye kurikuramu kwa na ewiase japade a ye pegina no ye mfa nko babia akagakra bi na ye ko Sompa TV na ya toa so ede afiri ho Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre utie ewo Sompa 93.1 abadwafo nyina da akasa se ewiase ye mfa nko babia ye kurikuramu kwa na ye ko Sompa TV no so a na ya toa so ede afiri ho ama ya hwefo ene ye tiefo na ya hwefo ne ye tiefo de ye ni asem bia be ka kire se aseda enka wo mudin ye ma hwefo nyina akwaba eba Sompa TV no so Sompa 93.1 na enafutu semu a ye de ebre ewo Sompa 93.1 FM no so no ewiase abrabo ye furusane etempente kwa nyina da ye kurekuremu kwa na ewiase ye mfa nko babia
obi wo wa wutumu se Nyankopɔn ato ne nsam enso obeyi bi ede aboa ne nua no onye saa obi wo ho agapade bi a ewu agama wo hweso adwuma na wo hweso efie na odi yede agya no a wonna wabetena fie ho wonna wafa won na adwuma no entete enne ne ya wode wo mu afamu no eduru baabi a abre hokra yemusa se de osi ye nankasa de obi na adwuma no owei wo mu nyina dane agya wo mu nyina ekɔ edane se boa ye nkyere boɔ ɛwɔ asase yi so ye kurakura mu kwa na ye mfa nkɔ baabi a Asem Mpe Nipa dwumatie ɛna waso egusu a wutie na wani egusu a wohwɛ no wo mono asamoa atrase wo ha ono ene designer nyoma nko a na ne shirt na efe yi papa na ne spectacle no efe papa ono abeka design no akyerɛ mo enche na ne ho ayefe oya brantie amakomni abrantie pa eno no odifo pokwa David ono so agye na adwa omuna samua enwia eno no meni wo nyina na edi dwuma enya asem keto akra na ene magamfo asem o maka no omsi odifo pokwa ne ho ayefe yie na ono so ahwene long sleeves a sese na fu no so eba blazer foster ahwene yie ama utimi se Sompa no akatua paniti no na fu no nyina abam na mfini nyina ahyehye butterfly ni nyina ye kama wonamwa onu akasa hu se na tikonam no so bia bam odifo pokwa ono ene wobetene kan ohene yire maame yaboa akua asua mabronya wo ya no abrewatia fa ho ye den akua no ene wobetene kan na se de wo se wo ko na wode agema enye asem keto akra chief executive producer madwumadie bema wusu kantan kranka ekoba Jessica aboafo no sa na ya mensa brampa ene oye bonkum hene ochichi fidie no fruma na kwaku yeboa enso eka producers ho a omo eba adwuma ema Asem Mpe Nipa efane tampa ede efra ukọ MC awa wadawroma ena ene uhuyen ewo Sompa TV no so no ni Facebook ene social media handles no a YouTube eka ho no mantie adawroma ena uhuyen ekoba jesi eduru baabi so a MC a hotimi ko boy adwuma kakra ho na ekoba nankasa no hye dan hu office oyemu adwuma ofia o baabi newsroom nyina so ko woni manager office nyina ekoba Ibrahim Nyankopɔn na saa brantie wei ena Asem Mpe Nipa nti no wokɔ court na yefre asem no ekoba asem na mekan na yefre asem no court so no ne kasa wo ho tembuafo no wo frɛ wa Ghana fo nyina nim sɛ yefre no my lord nti o just wa yes my lord na ene ahobrasiem wabɔ mu asedo nsa gu achi efiri sɛ ho no yekasa wo ahobrasiem yenkasa wo ntientiamu so na ekoba Jesi kopie mu court no ye boni din Obed din ba ko bi ka ho de ekoba Jesi na anya adwuma na oje so na nyeso a Obed ko je so no judge na nkasa hu se abrante ekoba Jesi o ma court da ke ye betia ne se je se manager me ko ne akobe no boni dia Obed o se ya na judge no so se o se ya o siso ono nim de wo keka ena timbuafo no ka se waba court pen o se debi no asi ni trans no awusu ni ti no asre na asem no kura yanka no mutu sheda na Obed ebaye na kamene no akamba bo amane o membe bo amane obaye no sa bebo na mane na mse na wo na akodi agrosa ya bodi se ya Ibrahim Nyankopɔn enuti Obed obo adwuma pa ukọ MC awa bufa akabia ni njata hwe na njata num na akodi agro Ibrahim Nyankopɔn ya I was say ya Obed ena judge no hwe na nimsa was say waba court ko o mistake ka say an dia ka di ke to from here an ke nyina san ko Oforisuo na no e ka kete aga wo jongo boy uko kan ya ni bi me ko kan ya wanda nya ya ke dane no mi dada kamo say nya nduru mi so ada na ko jina fourth no se fourth no kan na mi si mi abema no it first I am Monday na me call court
madam for case me de animu na yesi media dance dance kurumu bam sa anya dance kuma dance ketenemu na me patient nye no judge nanim eti me sorry ya me wure mu anam ko gina adaka nin yemfrɛ wo me ne de bible share me sem mako sempa na me ka chewo sa bra yemfrɛ wo kwamna ne dade de na pia wati ko de na pia wo just me hu de me kakra na ya fa bible mabum din na as me po kwa be makani nyina me dia dance sa asem be kai eye kama bibia na ma pejamesa na judge ne hweme ne yes no kretro duro entro bi anim na wonim se mo me dia na so de bible hweme nsem afre judge ne lawyer ne pejade mo was abrante pa che ye fro sem se ye from kobren boa document ya dama ne mi ye Mohammed Sani iti mi pese me kacha judge se we criminal ya manenko 2 months mlana yenhwe sana komo yew bla o nyanda kama usunya se me na ofre me gasasa me frɛ o na se wa no be frɛ o o me frɛ o me pacho wo sha se ma tu ni nyame o me frɛ o ka me frɛ o ma hina na to fia kwa wo na wo de ne wo ho ba bia duro no aye o woni masa je ta num na bi kire no kwa ma so de no no na wo de ba do ka ba enkasa bibi wo kwa no go mo no de bibi no o fo so mo fa no se ne wonya ne na ba bia na me duro no ye che no ma de bia ye to ma ngoni ache ye to aburo ni ache na we na nya aburo se mo me no frɛ me se me bia ni ba mami ka ba so face o fo so judge no na ma sha max wa na me ye max no after na me ho asate wo so judge re hwɛ menim na aswata bia sate na me ne se dia na du ko gina anim ho sa case no me case ho ye di case na 2 years etina ya frɛ ya se ye be frɛ case no time nti ejezo kwamena asem we de fa chef we kra ye full story enkomo wo ho oni we asem we fia da asem anya asem keto me na me ka kyerɛ wo judge odifu akwada ni bukali ba judge me twin din ma bo na ba judge ose o mo hwe docket na din ye den edin ye Mohammed Sani ana me sumi de kwabena bo ma bodin na ma judge na twere Sompa kwamena wa se mi de ye fa chef free ye fa chef free asem we ano den ano den papa buffalo also ewo MC ho enye asem keto akra sabre kofo bofu mpa bema esu keto am yipebre na asa ya Aboagye Oforisuo ne ti Oforisuo me na me dia Asem Mpe Nipa ekobose asase so na atetesam akyerese se woba asantemam ha asantefo emfa nananom eni agro na akonwa kase ankasa ewo asantemam ewo kotokofie na sa akonwa wei na meka kire wo se eye banwa na enye akonwa bia na yefre no banwa akonwa ewo krobia sante kotokofie na yefre no banwa na ahemfo omaforo sa akonwa ni nyina no ye kase omaforo banwa enunti se oba asantemam a ahemfo a omaforo banwa nyina da eye edu ensia a asanteman emfa wo mu eni agrokra na omo ena empempi no edia asantefo de frɛ wo mo hene pon omo hene kese asantema wura eye otumfo na wona wadi akonwan ana waforo banwa yi eye edunsia ye beponi mu enum de amamo na yatoa so kakra ama enen koda ana enchirima omo afa pen ni paper na omo atwro na omo sua na ayekama wohina wodi kan aforo banwa ewo asantema mu eye nana Osei tutu odikai nana Osei tutu a odikai na de wotoso enso eye nana opokuware a odikai de wotoso emiensa eye nana kusi obodum ono ene toso emiensa buadum obuadum nana kusi obuadum ono ena etoso miensa oforo banwa yi na de otoso nan eye nana Osei kwadwo ono ene toso nan a asanteman agi ni tumu na otoso enan a woforo abanwa yi na nana Osei Kwame Pani enso etoso enum a woforo akonwan
enumi ena mede esi ha na kropotwe di ampohye ne ho ne monyamo a ochina da ya toaso ede amamu de woba no anya atrase Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre waso egusu awutie na yabota yekase asisisem apo menteme ho ase eno ena wo de medan Asem Mpe Nipa yebehwe na yedi eho dwuma ede amawo de woba no enya atenase maame mema wakwa aba ja oba pani empom te sei agopa do me ho ye maame de sei na ufiri hin na baaye pa cho bi firi oyoko efre me akuesewa oyoko na chese fijase yoko pa cho han kama na ampafo adawroma edie ene de waba Asem Mpe Nipa se yemwa de me dia ba Asem Mpe Nipa se momwa me ne se me ne me papa na net ho ana me papa free mu papa din de sei efre na kwasi Japan na kwasi Japan so no free hen o free afijase in system woko asaman no krukitu bi hyewa efre ni system nti me ne me papa te ho no mo no na me papa na ohwe prison force nti oba pension no na obetena ase na owo ensawo mu no na ma wonua sidan ma no be 5 rooms no sidi ma no ti me papa bae no hwa na wotie na me so me wo yoku nti tambia asa ye ewuram kwan ti me ko na me ba ti me papa wona na me ka kire o ka kire me se efie na otimo no o de ma ye na me ma me kunu obaji me wodwan ti me ka kire na me so aba ko kasa kwasi wodwan de te so wodwan de susu ona ye ba pani ana me pa chew pani na wuri me na me ye ba pani me so me ne baba ko pe okay nti chese ye tete hwa na me kunu efree mu wamfa wodwan na nko ti me kunu free mu no akiri no na me ka kire me papa say me de me baba ko nso eto no efe na Japoma na me de me baba no eto nti mu no na me papa me ka kire me papa say onyi dan ba ko ma me na me mfa ma hai ma me ba no na ko school das na me papa say on fa ma me se woni hɔ a na dan ye dia na me kama no tum no wu a eni made ye che na ye wo hɔ na Japapa so o free mu ti o free mu no ye na ye to adaka ye na ye bibia de sie papa no enti tama ye wie no o SD ni ti sie no kwasi ada na dwada na ye nti brada na ye tena ase ti ye tena ase brada no na ye bibia wie no bisam se o hin bisam sana na sewa o papa tintesu ogu wanum am sempacho ane no so se na sem papa so woni ho a efie ni me nuanom ho a na me soa pani ba ko sorry ye friend jametan e friend jametan e no sorry no sen na me pacho ko ti se so woni ho a e dan no kwala no fa woni eso ye mfa we odi nka osi we wie no o san si ba ko be enum wachire nti mfa se we wo ha na we kwara ke to bi ne dan temu ti ye omo wo ye nye die na chi e na mtu nti ta ma papa no wo mo kan sa no e na oware wo ba bi so won sawam na oba no wo ho oba na nka hwe e na etiti mu e ko ndi ta ma ye sa no me so ade ko yi da no ba ko e de ma hai me so akuma ba ko e fe no dollar ko yi da no de ma hai to de da no ma hai no ya nte ye ho ase because ade a wo de ama ye no ntumi ko yi bi mfa ma hai ti ye kokkoji sika no sai sika na kokkoji 5 million and ye to me to snap kan ho na ye de ko ye ko tu efie ne sonsa e kukutu fie ne sonsa na be ma me ne ko e fe na sa na hene wa free mu na itu sonsa nti e ho no mo a de meti ansa me so an se dan no me nua ba ko me nua no me di machi no mo free mu na ba ko wota do dumase ono nso wa free mu nti me nua no ka kire me so an ka sa wi dan na ma me nua ne ma no ho de na me mfa ho because e dan ya se me na mawu a kemi nyo no ne mempre bibia obehwe me ma nti se wayi bia ma ne ma no a eye no kre but ase me so ado wodan no mu dodo minya me ho twa bia wodan no ho e dan se si abetwe e na ma me na wojae no 15 years ni e won sawom se bi won na anwo o se oyi dan no ba ko de me papa dam no e de ma me no e won sawom no de aya han ama ma me no fesum papa wi yesum papa dam bibia ni hon mo a yensa kan ye ni bibia me so ado fae obi ansa nka hwe me de ho de enye masem na edan na nkasa no papa de tiase no ka se nka me metu sonsa na me mfa
na niema bi twitwa akwa mu amanye owu yeso yakotu so nsa but me so ano predan no say edan no ase ompese ebebe di ye ho me de akona solfo mpanimfo ho de di kan masa de akọ committee fo ho me de akọ wo assembly man ni nyina asemuaye papa ma ne sofo ba akọ ka chensa ma se wa jemu na se de papa si domino na wa chamade ya me nyemu saa enam se me de kodan wo sofo pani wa fi ase presby sofo pani pa o ka so be frame be sine on frame ena ewo hono na se de ha me titiri pa be ba ne se papa me dwapade se dan no minim de ne dia minhunu pepe wo so ena de wotua futuo se kura na moyem se be ya kakra no mbeka jense se ye wo de a ka wo na wotua fituo minim de wotua fituo ena fie na nkasa so minim ho krata bia te be pese boboa me na ba bia menya krata me de beto fie no se me papa de fie ne maame no mai ti se asase no oswa ne che de maamo ana da bi de ai me so de bejire o che da ne ma yen se ye niwa ama me nua na wota no dumase no o ma ne dan ne mienu ena yenso na me maame ma no na ye dan eno so ma ye mienu ena ka ba ko no wayi ama oba no wo nsawo mu se ono ne dia nti wono mfa eda no nso no wo mo de e wachire no sebe mo se mpapa de no ama mo me nko ho da me so me nko hwe ni nyina papa ne sie ipa cho han na yenhwe ni sei asase no eye abusua asase ana se wo papa na nkasa ene koto asase no me de na me wo na me sha na me wo me papa nche wo ye ne nam ne ye ba nsawom na papa me di kan ba na ono e ba nsawom e no ba ma me papa ba ko be si dan no nti ba bia dan no won me papa nka nkire me da so se e dan no ye asase ne abusua de a wan ka ne da se nka na ye abusua de anka bra o ka se me to odwan fa e man that am not tiase na me so an so wo ho ma me so an ka chensa kwasi dan no it's odwan de ano emu odu nke bi obeka bibi na ho no nso no a papa no wuye no nso ebisa abese wa o papa etintesu ogu no ameka asem papa so weni ho a efie ne yemfa a me so aka se akwati se wo mfa weni enso yemfa weni no ke bi obeka bibi obi anka ho hwe na da no a o papa eka asasem na oso wa ho no wantumi antuna num tuo se kwasi eda no wa kire on de wa usi mayen ana se de wani me wo se o ma no emfa wanka bibi sa eno de ro kwasem ni eda na wa kire ho ne de wanka ho asem se bi a me so na sese but eno kra de nka me mfa ho ade mienu de se de chenye na ti se me mfa we yen mfa we na mo so mfa we anka mfi se nka how bi ani ho because me so aba akokra ka kire me say akwasi ada wo se wa wo pere wo papa de wo papa no enye nipa na wo no na mse nipa na wo no nti na nyankopɔ so ada roma wasi dan akoye mienu ena ode fa we amaye na ode we so amamo na mokra mu de ne gina pintin ena me kansa ni nyina achi no nso no edan no ho no ase ene ho no enye me yie ma me koto cement de ye dan kakra me wie me san koto paint di paintie me so we de dan ma han se wo de mama me na wo nsa wo mu no me papa wuye mfie nso ni ena papa wuye besi sene wo de dan na ma han sa kada kokoro nka je se wa ebi a wo paint dan na ase dan bi a hu se ye sei ni nyina omua wo de dan ma han a wo de na wo de ama wo mu enkwala nketo wa kora de me nhwe because wo papa wu nti se skaro ko mo nchen a omo de beye bibi behwe nkola no school na me ma me ne de no ame so wo de ma hai na chese mente me ho ase edan no so ho won ne yensili ye nye hwe na wo de ma hai na de skana ama wo mo akodi sa wo ensa wo mo se ye de mane no ye wie ya na ye de ascend no ye de ma hai na ye de ascend no e na mente me ho ase na de me yense dan no so no ase edan no so no pipa bi ani ho nti ba sa no a mimi hu mente me ho ase because ensi mi so mi kurum e wo papa kurum na beto mi de bi de be ka kire me ansa dan no eni wo me makotu so nsanso yo na ampafo eye wo maame no ensawam ni no ye de dan no ma no ono ankasa wa behwe dan no pen o ma hada entidie ne bedi adanse ese sika no krampo no ye de edan no ma han a ekoka ne nsa e pa cho de mi ntimi nkire je se wo so na betumi akire mi ntimi nkire nti we ni ba sa no e na boy no tim natu nti mo ho na me call ne say o sandi amahan na say mempene ma ne mfa dan ne mahan because my papa ka say dan no ne di me dia no wa mo ne yiri din wum nti ye mpene e na o ka kire me say maame no ene maame no so fredi di matem e di atem wa say de ono ape e ye me but me hu say me papa yere no me papa aware ne pen me nka senti ya ne bi
enu nti e de man kase na me se me de bedan me tie mu pa papa wi e kora me tie mu na wo mo kontokwa wa ha mi enu yi me tie mu pa wo mo de sa na mo tie na maami wi ne kasa ne kora me de dodo me tie mu pa enu nti na me se me de bedan na ma boa me okay sabre osewa no se wo kofie ho a ana se baby omuso etie no mo ka ho asem se ebi asase no ye mo papa de a eno omo oje ne sei eno de menka obi anka ho asem sa ankyere me eno de ka se de odi ka kan se eye mienu ka mo de ka matem ho ase yen ye de ba ko we wo ha de we wa kwan ketu ate se ya de dantem nti me nko ho eno kra afi na wo mo hihye frames ne ade nti wo de me nko ho na no ane me papa de na ode ma me no na bi wo mu me sorry am ko ho na osewa no omo abusuafie ewo afigya se wa ewo instem ho ewo kru na mu okay omo abusuafie pa wo kru na mu ayasem ye ne sewa no atwetwe nkomo kakra yenko na yenkotie ne sewa no so anum asem a woni chief producer atwetwe eye sena sem ne sitie Niwa me da se. Ko se Japan no, e ma me ba, e papa ba. Now ye prison officer, I want someone. Now on the year. E federal civic. If I saw me via opa me the mama and number them. O de hwehwe mu bia be ye o de to awasem so ada roma. Na. Me bra na ba pension. Oba Obaban. And oh man, me bed kuma. I get after no kora akere. Na me wo fa so me di hene e wo kuro. If you feel no ate to so na to wa na on ton. If you bra ne wo fa na beka ho asem kire na wo fa na ka kire ne se. Onko yi bi. Na wo no di. O si da. Ana kire so me bed kuma ti. If you see here, I don't want to hear about pension. And I'm a man, cancer. If you do have no operation, and I'm a man, I can't someone. I got one is man to your wife, which is what Benny could. If you are by, you will be about to a command. Make us so bad, I may dry. I saw a bar for four. If you no, I want to be a man who will buy for. Or ye, mammy, I can't be a content. Mammy, but I did no day, you know. And I'm a man of course. I got a soon there, and my happy. And I said, Wama, Coppin say, the two brave you call Mammy crew. And I was in a horse over you, the pension. It is Yadi, a berry. So, maybe young for 25. But I know in India. Yeah, Coboma, and I'm yeah. For the bar. Not the Obama so fine, Hannah, in Alabama. Why, young me, Nanam and no bad, in Alabama, in Kunyan. M&D. If you were here, the first I walk upon the Dana Mano. Now you are no one about. Mammy Baba, I was coming to my face. Hello, Mammy Dura. Mammy Dura, my name is Sawa. Now what can I say? Maybe sir, on any jay, and son, I will free one. But I saw 1 night. 1 night, and I'm so far back before. Nana Yaka, no, you know. Other Yamano, I am a Juma. I know what's and so more. If you are no Kurano, Bano after I pray. You see, a Juma, my brother, and a junk 1 man. Maka on an antenna, and so I know a bar no family. The poor baby soon needed. And was a better now. 1 hour, dear. Okay, I'll meet you. I see, maybe I know who you are. I'm not a Baba who cannot do my thing. I'm gonna fight. I know what you're away now, so. Now we are more, I will never go to but I know my. It's about and that's how we what you're away. Mammy, maybe, sir, Sao ban or Beffa and a tree, no, and then it's not here, no. The patch of Sao ban or you can, yes, sir. Yeah, I
se kwa ya no de no fa so no meba efia se wa yi maame ene wona ne betena ya na da de efia se wa maame no ka be no wa jam long time ne kura na misha okay na oba no achi no ne wo yi da okay ene etwa so yenko echi wo ya no na cha sa me bra na pro so no zuzu wo no oyo ye na o che ebimu ye ni ke so fi enimu ena chire no echira sa ahonso so na wasi bai na wa anyam hwe da so prezi wo beto kwa mo ana bra no so antu na ni tu kan kire butu na fe e bi aye de dan no o de dan na manemba ana ma ya we wa ya hwe e ti pa wu ye e da chira sa o butu ya no e ye se dia dan na wasi ko complete ni de ya de manemba ana ke so wasi ya sa wa na ma no mo ya me yan ma me ba wo papa ba e ka hu ana de ni ofiri ka na di ma se e ti da na ye ba ko ka na kitchen en so kere ya no dan ene ye bi e ka ba ko gu ma ka na di ma se ni ana wo so so ni ye ni aka ye de ma wo no papa wu ya no ko da no ka ho no wa amma na ma ne na o de da na ma e ti da kwesi ya da ne wo ho ene wo ni me sa so am ntini me dia ana me se ada e papa ana o se ada no ti wo ka ne na me o da na de se wu ni aba ye ni ho asam ka di na ka ti na me bra adam ni dia na ma me no so e ko ni de ti da mi ti fa ka ti na dia ya de ma na yire ante anya tere sa kwara anse wa se na mati ya se ni ya ba ma me akwara ikasa kwesi aba eni merebe na o me nsa ya wa da ni mere na o me nsa na wa kuya pe wa yi bofo ba kasa da nse te ko fi de diwo e ko fi no wu ya na se ka wo se da ni ni enu no a wo de ma ha ye no aya wo de ya aya wo ni e dia de atori ya wo ko wa ni ka ba wa se da na me wo ho no mo a abusi anam kan fo me me de ni akoda me ka chire mi ma me mo mi bi mi ma me ye ka chire mi na dam tishi o ba ai na abaka chira me se so a da na mo de ma anti da me jida na me papa wo hwe ne ma ana na mo jida ne de o ba jida ne se papa ni ya ma me ba ya wase papa na me jana wa de no wanti Sompa wase ani de me gida na wase na man so wo na ba na so obi akoware wo ba na so kita na man wo de no ko na sem kwala na sem suo man no na de ta so kwala na ko stu kwala an ni so wo mu asiasa wa na ka say wo hwe o ba jeda because o papa hwe ai maame no ne ire no mma esi ananya sa me pa to maame no dan sai na mode ma no ba ko pe da ma na ba ko pe na eno nko koda me ba sa dan ba ko pe na mode ma papa ne ire no ena afia se wani ni nua no so mu ma o mu mienu meboa wa mu die bi aha enti mienu no de meba sese efia se wa dan mienu no de abusua no ma ho se omo beje nyesa wa de papa wa de ya kwa na ko de ana gene eti wo de sa de yi ba wo ko so me ma me a se aka wo no ko ani ama sori a me kro tactics ni president ya tactics ni wa ya ba no he share na kira kwa de ho san ko meba dan na papa no eja ho no nyina adan kra no na yese oja ya no me pa so we papa no se ase no na we ye pie ni akwa ana we ni ni sentamo ana kira se enka na kitchen no a ya sa ya me da no abusuan nya dan ne sei abusuan de pa so de no we si wo no so na chidi no no na yese
Na ye say. Abo. Ya go para da ya nya ti ni de ewo mu. Ya no na kira sa busua de wo mu dodo say mame. Ya no am say wo mu yan so say me de me hu yo. That's ya the first one that is you what I am. But you mean that I said you see ya no. Eno no de ya busua na fa ho. Aha. Ena emma no nso so omu nyina afi mu amana kasewa no nko a. Akasewa no. Ena sewa no mum anya mienu. Ena ne yere no a wo ka se odi ka wa no no de mama ne baako enye sa. Hi. Ena busua so anya miensa. Hi. E bi ko ebebro. All right. Me da se me ba mesa fre why. Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie eno no utie nkwadea na watie owuo enso ede na ampafo mami na semina ne se ono de edan na busuafa bi no de ken ha no da bi nemmom ewo se onyasa edan no ene asase no ye ma no de ano eho enkrata asa na abadwafo beba mu no yenko computer so dwedie emra Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na eye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhom nyina wo de bedom abe heba clinic a wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhom ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic bebo abeba matia kanoso 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Jesus my hallelujah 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 mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel anwo menhia ahemboboa no ejaba family house ohu haunti ena mama gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale akurankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja ame mo wenum nyam enum nyam shede metachrema ote de ansa no rusia kasa te wosin so anansu wosin sa no ye burukutu jedo burukutu
jinjab. Wasanti enso zikan since 87. Oye burukutu. Check it. Ansa no biara ye biara na ye biara. His local dynasty burukutu the one. De senyi biara untum copy burukutu. Chinese no, America oh ho. Enjisi broni poentum. Burukutu. Oye nam ye hom ya kono. Na senya burukutu. Man strong. Palogo bites. Ei kakra. Mon to sabio. Man pachao. Oja. Ofri bubam. Ensapa. Ofri obibine Blackman Company Limited. Kukwana so ye burukutu. Man strong. Palogo bites. Atu bites. Doka lemon ice. And a Z mineral water. Numwanya se wantono mo biara onzi mfido awotwe. Onye ma painful. Nkratui FD ajato. Wujam, mami ni konkonsa kakra. Kakra bia na wife abebie fridge no mu. Eyi drink bia e wo bottle nkitenkiti bi mu. Afa kire ho. Aperitivo bit. Ena ne namfo no ma besa no a. Wonum enum jame no. Drink no akono. Wo se afra ne sen. Aperitivo bitter. And if Italy, alcohol nim, spices, fruits, and herbs, and what dey. Be mo din konkonsa. Aperitivo bitter. Ebi ni o tom. Say what ha. Ye madam we dey facha me. Na man kan ye kura. Aperitivo bitter. Menum na menye bia to he supermarkets and now drinking bars Dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Ben Accra Gas SHS no for 050-553-6302 and 0245-734-952 Kumasi Suwa 0553-947-447 and 0543-385-271 Aperitivo bitter FDAG Ejode Nkrato yatum. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand the chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Gosh. Check a Countess, no? Quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a Countess, no? And you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Jumadie eti Asem Mpe Nipa yamahwefo ene atiefo nyina kwa babiem eba jumadie so wamra samo yetie owo de yetie enkwa enso de sabre mame de na asem nyina ene se enka unya edan no pepa no a efri se babi a ekeka kono edan no eyanwafo dai ena omo step mother baako adie wom enti konya pepa no a kebebo ne yepa omno producers are on Mary. Yo. Oforisuo Bema. Yanche yati for ne yarefo. Ya ma mi na some of the buy ne tiawa. Oforisuo say you mefa kwanya was no masre committee for ne assembly man for ne nananom a mo kan bi wom. Ensem say ba ye be sure mo say ya na etati committee for so asem nim ya hu de ekosi ye. Ya nyese nipa nti nsunti na mo asem bia nso ni wa de seka na twetwam nti ya e besere wo mo dodo na asem ba ha e de koma committee fo o man hu asem na o man kan ye ane e de koma committee fo e hu bebi asem ne fa ye esa na nipa na reshimu aye wo ma wo mo no na nipa ba mabu wo ho ye besere wo mo asem ba o mo moden no fa bebi asem no eda Oforisuo me pesa bibusa ye maami question kakra ekwanda ho me da si bebe maami ebra o papa wi a I think say na wo kan se mse se mo hin o se mabusu pani busa se o papa anse bibi ankyerɛw me pa cho ebra obusa o sa na wo kyerɛ mu se ampa papa kan bibi kyerɛ na wo so wei no ye kasa asem me so akra na oni ho na wo fie tam ye hia ye no a ye si ade ye yi me so e na woni ho na wo fie na ote wate pa me nam kotu sonsa no onam tuma no onam tuma no na na sana hene ne me koye na etu sonsa no de no onam ne gina wa etu nsa no de ma no mpacho o so eso ya asante ni pa ipacho han okay asante ha o so woni mu sese etu nsa de bi so nsa ma obi a woni mu asechire ipacho me ntumi nkyire okay de ntia ma me kasa ne se
asantea sɛ wo papa anaa wo maame kora first na menim na yɛnyini na ne ɛhu sɛ sanka wo papa kyɛ wade yɛnim sɛ papa ne de akyɛ wo nti wei deɛ nkanya yi biara baadaakye asɛm nti ɛna wo papa kyɛ wade a na watu so nsa na yɛ adanseɛ ɛti sɛ wo papa wu na sɛ wantu nsa ama no na ma wotu ma ne nkyiri kafoɔ a na kyɛ sɛ ɔma gye wo papa asɛm no atom nyɛ saa ɛti wo maame wo so wɔ menim deɛ nti a wadane sɛbe wadane ne ho na deɛ wɔkyerɛkyerɛ mu yi ɔfoɔ so ho asɛm wɔ abibifoɔ yɛnhwɛ saa no ma asɛm ba a obiara pɛ sɛ ɔkyerɛ ne deɛ ma ne deɛ yɛ dɛ aduruma bi a asɛm a ne da ɛpono a yɛna yɛka sɛ yɛkurakura mu kɔ ebi ni o ebi ni nkora bi ɛsoa wui na soa ne tena ɔma ne gye so saa nam nkora ne papa so kora na soa nya baabi tenaeɛ na ɔn papa ne wuyɛ no soa ne pɛ sɛ wɔgye saa nɔma no ɛsa akɔka ne deɛ ho ɛdeɛ na nipa yɛ agye wɔ wiase atam sɛ yɛbɛsrɛ soafoɔ no binom yɛpɔ mo kyɛw yɛba wiase wɔ ha yi meba wiase manyina duru sɛ yɛka soafoɔ mo ha adwen paa ɛdɔso yɛbɛsrɛ o obi wɔ kora no ɔyɛ soa nkora no wɔ ha na wɔgye wɔ magyapadeɛ no wobɛkɔm kora na ɔma ɔmpapa no ɛne na ɛte hɔ no a wɔyɛ pila a ɔma soa yɛ soa opa wo papa sɛ na ɔyɛ adwuma obi a na ɔyɛ president sɛ na ɔyɛ aban adwuma yɛtua ne ka na deɛ wɔkyɛkyɛ mu ni adeade nkora yi asɛm a na meka nkora yi ɔmo soa yi wuyɛ owu hwɛ because nkora no agyapadeɛ no ɔn papa gyapa soa ne pɛ sɛ ɔsena gye sɛ sɛbe ɔna ne nwa bɛma masa adu time nti ɔmo kɔɛ asoa ne da ɔmo sɛ ei soa nti wo so wawu soa sɛ na wobɛwu soa nti wontimi nkasa ka kyerɛ soa no da hɔ adu time a menim sɛ tv soa wɔtie a na wɔhwɛ asɛm a wɔkyerɛkyerɛ mu ofuo so wɔkyerɛkyerɛ mu maame wo kura wo sen mu nwa bɛma ɛkɔfa ɔbaa foforɔ mɛboa ɛna obɛdi maame ɔteɛ ne maame ani wo kura sɛ wɔbaa na ɔbaa yɛ no kura no amɛboa no wo kura na ɔyɛ dɛ woyɛ si ne nkunwane ba ɔno deɛ wakyɛ ama ne baako maame ɔteɛ wɔsɛ ɔno kura mpo deɛ ne nwa bi kura de kɔma ansɛ daakye wɔka sɛ ma ne yɛ mefɛ wɔsɛ ɛnyɛ hwee bi kɔ daakye ɔno ni hɔ a ne sɛ ɔno na ɛwɔ ankyerɛ bɔ ɔbɛhwɛ ne ma wafɛ nyɛ nipa nya ne te saa maame deɛ ɔpaa ne sɛ adeɛ watu so nsa asantea so bi etu so nsa ɔhene no anaa mabusu apɛ ne onim de ɛna obusa wo sɛ ɔno kɔ obusa ɔno no wate biribi o meka kyerɛ ɔno wate biribi nti na ɔhyɛ da busa wo sɛ wo papa anwe sɛ biribi angu wa so pani nkasa kwa nneɛma wei kɔ so a yɛbɛsrɛ yɛbie phone line yi sɛ yɛkurakura mu kwa yi nipa bebree na afrɛ obi susu sa so obi deɛ ma wɔgye ɛso obi bɛfrɛ mu program yi deɛ mo asɛm mu afotuo deɛ ɛyɛ paa ɛso ɔgye obi deɛ nipa yɛ da pretend sɛ ade a wɔyɛ no ka ɔno deɛ wɔnyɛ si bɔne kan ɔbɛyɛ na ne kura po dede bia me kasa se bofo so ya pɛn so a yɛde yɛne hu ɛyɛ saa mmerɛ ti wɔ yi ɛnɛ wo se wogye obi ade ahwɛ wɔ mmɔbɔ o ɛnɛ yɛ ne ɛnam wiase yɛ mmɔbɔ first wo sɛ obi wu ɛkyɛ paa first yɛde buronya ɛkyɛ nsa na yɛde buronya ɛnɛ buronya wodi wie na foforɔ san ba yɛnim de wiase si kɔ sɛ sex kura bɔ a na esum wom ɛde kura na yɛkɔ so wɔ wiase sisi sex sɛ ofo so minim so hu a sex bɔ a na esum wom esum aduru nipa ɛwɔ wiase ɛso stay nipa da so ɛyɛ dɛn ɛgye adeɛ maami na sɛ mo ba ɛwɔ kan na sɛ bi support no ya fresh we so ne sɛ mo kekan wo se oba na oba wade no ko ameboa na wo kun wo nua ba ma kura di nkura maami ani ɔno de wa kyɛ no ama ne baako na nsa na omutu ye na akɔgye maami wo gye ɛsoansa no na wo gye ne sɛn ɔno so ano menti asɛ na sɛ producer no busan sɛ o kai sɛ nkura betu nsa bi ana wo gye empatadeɛ bi saa de na wo gye den wo gye anom no kwa ade a obi betu so nsa sɛ abi a odifo de na ade mame wo de amama mane kwa so ɛsɛ sɛ meda na se ɛnaseɛ no ɛyɛ sɛ bi ɛsɛ odwan pa otu aduane ɛsɛ no odwan ne deɛ sɛ bempra aduasa ano ɔden nkura mu nkuto mu nkura eti kakra bi ɛfɛ saa de na ɛyade ɛfɛ kɛkɛ ɛnyɛ bia bibi kɔto abusuan pani bi na ne tiri mu ɔden a ɛna ɔbɛka so kyinkyɛn bɛgye na ntwie ade yɛ tu so nsa na ɛyɛ nɔɔma ketewa bi yɛde hyɛ mu kena wo ɛna ɛka sɛ yɛde hyɛ mu kena ebi ni eti dɛ meka nyinaa ne sɛ adu tama sowa no bi nom yɛbɛsrɛ magyegye nkurɔfoɔ bi mu nnuamɛma bi nneɔma saa ma wɔn ma ayɛ mmɔbɔ maami na sɛ mo de ba etiawa
ade na okotu sunsa no oni ho pepa nti maame wote wei ayese kwasi ko no gyankwenti adan no kura na wono waka sendan sesi obi kura ba se yase koto asem kura na ye bebusa maame se na okro dan no so dia na ko paper se wo ho wei woni eni paper lotto paper kura mi se woni bi maame eti wanre na ade yira asante asam so de sa na ye ka no boy shanka a company fu bi anim ade on bebusa maami opa mane ko hene bi anim ade bebusa maami se papa ne chair wade no ya wo no wo daase oso papa ne bi a okan no mantima nko daase ne mum owu achi no wo hena na otra na busu pa ne oteso busa me ema me twiai so ya ye kana sami a wada no sabidua buroni wona na je ye ne yemu sasa so wa na ade na woje no woje no kwan be so ade maami wanjem anampanifu anchem se so ade na homa ne betua no ade wenti o masa adu tama mumso comedy ye ne ha mususu miemfa ensa bonkum ne fa enidi ye fa ensa ba ko penidi adu time sa ade we ye kan he you bekase ne anim mekra minim sasemu ne eba se ye kurakura mu kwa no eni o ha obi wadan pempem ni nua dan ya wodi ja boss quarters wodi aja ne ma wo saje abibifo kwa mekra medwe ho amentiase abra na no ekosie mai me nwa Mr. Mo papa yi mesi ofosuo ye ko ye na omo ye ne we bi de pia hyem no na ye pia hyem na adaka na dua bi akopom enko a kire ne sa twen ba ye ne agina wa nyina ni padom agina wa obi ankoja no obi ankoja papa no ini ye tu sa de ne sa kan ni wuram ye ne sa kan ni wuram yesu ye kan yesu agina wa ni yesu ni peso okoso obi ankoja no yesu wenti ase kra ne sai ye kurakura mu kwa papa ne bobra onu ane mase omo ba wiase o man tsa kompa na aso da ko papa ne bobra osibu a eso at the end of the day ne mani su ne nananim su yesu ne nyina ye de papa ne ko wura asie ye kana she onu ane ma ene sa kan ne shem empoma bia na ho o ye wie ne de blog say ne so hu a de pia shem no ye de blog to ye sa na me je o se me hwesem sa yes silly no nam kete chobe ma ni papa ne mane ne nananom ene adie pa ne nipa ye gi wo wiase so we ye de nko a ade am che ye papa ye maami ote ne ire a se bi unwa be ma di nani se bi mpreduasa maami ko ye obi ko nka dan wo ye ne bibifo a ko be ka se dan no mo bia okay eti e be se so ano wei obi hu atwa ne hwedi mi ekuro soani mu bi na ene satene sachane ade a nya wode an fani urade e koma no fama no soani onya de woye no onya de woye no fa nkwa yi ajapade nkwa yi di no onfa ma wo na asafa na do okeka no ayampia bi na ototo po kwa bra ofosio ofosio mitie minua ba ya se na mitie sewa na asemo a fa ba bi na sewa no oye na djuma yi kakra turesin se dane mienu wankodi kese no wode enum no anansia na ma emba na ne kase mu no o kire se papa no no o yire wo ensanwam a na wone na wo ba ko asemienu oni sawani ni ba no ni we su ni ba be ka kire se o hwe me papa hwe ni ma me ben kase mu no ne papa no me papa hwe ne ma no enu nti wa hwe ne ma na teka anya de amede edan no ebe ma me ne dia okay be ba de oni ni ba odifo nti oni ni ba yetwa so oni ma me ne wale oni ni ba debi nenso ma me no so no wabre ye pa awu wabre ye se binye se wonu be mate ne wa anwo no nkire se be ma no wajapade a oba de nkan oba no wo ajapade ni bi me pa chawo se wo papa anye wel na se wo yetente so go na wutu sunsa na se Nyankopon ya adomu a sa wel no ene etini sa no nyanya baako akwam se baako dia ene wel no yetimi sesem wo court de ba mi sesem se obi beba ekire se me papa ene ni pass mesi e ba sa na se abusa na ntiase a wo de court a court ntimi sesa wel no emma abofra no an eye ne moja ne papa ntimbe wuram bi miti musa ma me question na emo me kase sese pipa no yemfo no ko din ye ana yemfa omo ka ho nyina din ye amfa anwiafo din anwiafo no sese aka me ko a e na me bra na wuwu ye ne ma bienu
omo tado dumase sankola ndie mintimi nyi wo mu free nti wo mu nyina mrambi sankola no me say ene say me fan say ni nuanom ma wo ha nti wo mu nyina mrambi ana de won sa wonum so no enso di mrambi ana so de enyi di wono nyame papa ne na ono de so ono sasa mate ono so ne mu wa ne ma papa so si da ne chafa wom ne se wa ma ne ba ko ne de say owo me ne am de ma hai no ai na de na me so me pese na me kan say ma me te wo question ase ma wo de ma me kasa obeti ase odifo yenwie na ansa na yo okay me kasa ho to aso yo etima me tie ni die wom ma me na wo nsa wam na wo te awade na se na wo papa edi nani kofo ba wo fro no obetim ne wo atweman so da no me catch you prim it is any dan ba ko pe wo mu a mane entafrita fro ho kopim se obenya baabi atema na wo mada no ho be pa chota se de tobo e wo be saka sa de tobo enye se wo be ka se wane na anwunti o mada no pokwa bna mami omonkom sa na asem nyina tiawa ne se o kan you bla ekwa bi su no kan na baabi a obesi ye kinkei ne se yemfa eda no krata ma no o dem se bi su ne kan ba ho yo no kan ye so yi bi ndi ama no se ye pepa no kwa no ho kan ye o da wuro ma baabi a obesi ye no ene se ohia pepa no itimi besi pepa no kwa oh untimi besi pepa no but inti na me hwe kwa ya me fa so wa o da wuro me che ni mu because the point ni say ye send this car koma oba no won sound so ti ni statement na ye send this car abra ye moda no ye sili ye on the top plastic but me many use that statement no oba no won san mu no obetum ni mami we atwoma so say ye papa tu ba me no papa tnai ada no mi ska won bi eno so oba kan say ye you papa ko pension kura no wo sa ko pa adwuma 2 months e de ma no enam platwe na wo twini nti no o reject adwuma sa to ba fie oba no so abre eti fam be no so ntimi nyima me nya dai enfrim de betimi aka che ma me say one sa asase ni people no ohunu a wo de bai Asem Mpe Nipa fo be de che be ko hene ne ho e be ko sa plan no any allocation people baby a plan ai efie ne asase ne ho no ye be hwe na edie wo so no ana baby a people no e bi kwa no hene na ye na akodi ni nwe no osi fie no ebusuafo bi wa na se ne baby ho ana so no ti ase a akodi ne ho ebi kura ne wone se wa no ebi kura ne wone se wa ho eti epushi no mu a ebete ne kankan on kene kuma ntunu ye na emom eniema bi ho no ma ne yi mfirim ba yetia Ghana mlan se no ba tra 6 months kura na o so jar kwa be patwo nyesa enti oba no wabre yentimi nkase on na anwo oba no so abre papa waboa wo papa eti se sikakwa emane hawo wadawuru mampachew emane hawo kura fa nigie so na wukura no fa bika ho because mi kachiro emano drum de bia emane boa ni o emane boa yen enya abankwa so oni ba eti sabio e o se yin firi dabi sebetumia eti won tumi ntino di kakra na wo ji wo danim na ye di mano no me pa cho onta fita fro ho opim se ma me ne betuma je ma na se bia nya metu ntafe no na ba bendia anna pepa no kwa so mu kwakoya sa ma me ne din o se ka ho otimi enya ne sa me da se abrotia Ofoso bema medasi na ye nche tiefo nyina na ye kan cho mo se YouTube no omu share wo ni Facebook no na ye ntimi endi dwumade YouTube no ye Sompa TV na Facebook no so ye Sompa TV Ghana ana se Sompa 93.1 o share na wa like na wa comment na wa share de ama wonua na ye nyina ye sua de e de timi aboye mbra Ofoso bema ejapade ye dan mienu na ye ka no wa hase no mo no ya maame na won kran no o mepre dan ewo mu ena senka emremu no ye ka se maame no e ba betwe ho manso a eye de se wafo no timo no ene de mai timo no ni nyina nka meka se na maame no betimi aklemi se woni ni kunu dia na emom ne ma enyi adankora sei na abusua so enyi adankora sei na nya de abusua na nka sa atena se na wonum ayi bi efa ba ko bi di amama no na wonum so afafa no ena yesa bayi ema ne die no mu bi esa de amama me no eno no ase akire sen
say no more maame na free mu already momo se mu die ne ma no so die ne eti se ma na fo mu die wie na mo se mo se wura ma ne die nim asa kwa yi dan kwara ba ko bi esa de ama maame na wo enkra na eno na se kire sen nsa wom ena ye hwe mu kura mpo na me hwa dan kwara na se ma ne wo mu na ene abusua ne die no enya pe ye kai betimi aba se abusua no mo adan kwara no edoso eche nkwada no na se ma ne die no eti san kamu pesa maame ne ba mu bia ene ye dan ne ye sei enti ene ye de ne ye yi dan kura baako e ma no so de ne munyi dan kura baako ye se de wa poto hwehwam de no onchi se odibom what you say na wo wa chede ne wie wo se we se ayama ne wo de onsasi mu na emu awai mienu awie e na ase wo fani me so me fani na ase me sa ko wura wo fani mu esan sa wo na aya se wenti no wo se yi dan ne bi di ama ma me na wo nkran na adenti na momo de ende munyi ba akon so ma na ne enya mienu ya hu se wo didi wo ho ma me no wa bele wo bi anyi ntimi nyini nsenchen na mom se ye chaade a ye ncha ne mla kwan so na ye ncha ne de abodwo ene abota ayi abotoye mo nso so beba enye se bia asase na woka no asase na ho nkrata bia ni ho se yetia ma me a woyese wei na numu asem ni ya ose eyade ana onom wo fa bi oso mo wo fa asemi na ti akonya so enti sabra fa na no mo twetwa asase no enti wan to asase no allocation bi pa bia ni ho site plan bia ni ho enti eno mo ka so mo koye pipa afa na mo koye ne foforo e de amase bia onai we ya nkwada ne de de o mu din aye e na we nso so ya abusua ne de enti maame na owo nkra ne kura no ono me pre japade se wa na e pre bia ma no asem ni se si ade aye no se wa e na e pre bi e de ama no na ka ye ne yi amukura mpo na ne brada ne ti ase na no wo ye na yakade kade ya yese won koja nyam bia ne brada no kwa na kwa wade ya na ana wo kwaje maame na wonsa wam no efra busuam no ne bla ne nkwa ya maame se we ne papa nkwa na etutu ntoma kwa ya kwaje oba na wade na abusua nka ho ede ba de na abusua ne timi ye wa bla na sa ne mane nyina ekoso no afa ya wadane ato awie na chi obi ani ho no afa ne ye be kire krache power ene enwura basam power ede a kire ye ya de bi wo hwa ya ma no kwalidie ene pepepe ye ma wiam ade bi a ye mu what you say ene ye futu sem ne ye se ye beda ne ye ja ye pla ye de kwan ene dan kura na say pumpunu ba ko no kura pa wo dem no wo mattress kura na da hon ba bi fie bi na wo da enti se wa me mente se wa se wo ne ma bi ho se dan no nim se no wo che de a ama ma me no wo nkra ne bi di a e wo senka sha se nipa miensa e dan kura na ye 1 2 3 4 5 ase me say anase say we for say na nke ye ho na de wo se mamon fa we say na wa wusa man bi etimi afiri mo wie no afa na wo kopere ma me ne na be hyemo de a ene ka mo so mo de no so no ma me no wo chefa wom ki e ba pa ma me no ene betimi aka se eye me ejapade me dia na bom e ma no so hye nie de wo di ade e wo papa no achi ena ke beyi dan kola na se e pupunu mienu bia ma no se e bia ono so mfa ni di ana se bia obefie wo na nsu oto awie bo ana se wa blo pese wo tene ni mu na wo pe baabi ni titu a watimi anya baabi de nato enya abusua na cha ade eti ya niam bia me ya mfa ya nkasa ya tumi ene ya ho de ya nyansa so emfa anya ade bi ebe wie che na nkomle mu no wo hwe ya na wo kwa akodifo eti ya sra wo no maame ne de wa bre se wo se maame ne mla mu bidia ene ye betimi akeka ma maame na bema abamu ye na baabi onwo de maame ne nam se dankola na se pumpunu ba ko na wo didi ho no de e kanya ne kwan no eti ya sra se wa no wonkom la biem wo no mo ye mpanyimfo ye ntimi nyi o ma sam nkam na mom ye se nyansa we nani ba ko fo tirimo ene mla nso so wo ga na ha se no mo no eni bi nya bi obi tumi nso nche no eti ye ya de a ye ma wi o mo so mo penkrata samo se ye o mo de a wonya nkrata mfa mo mo pem samo nye bi mama amene dia ene o mu pem no so mbeka so mo mama amene pa o be twe dan no ma so no mka se ene wo gye dan ni nyina na de be kwa wie ne nkwa wie ofo so be ma abruatia ekoba ne se ejapade chede ya na wa hiti na abadwafo akasa ye musa se wane se Ghana ha no one is above the law obi amro mra so ye musa ma amene se obi ye japade na nsamanse wanya ekwan bei ene fa so eche na chiri
ejapade ye musa so okoje letters of administration na ele na enu gina so e de che enwoma no se ankwa nkoba ne saade a na ene mmram kura no kwan ye ofa so che enwoma no kura no entwa yie e wo kwa bi so se de mmra e ba mu yie a maame no de entumi ni nyini mfirim ejapade no debi na mmom ba bi ode maame no be hye ye no eni kwa so ode ne be hye ho etina midi ka busa wo se ejapade no ana asase na nkasa no eye wo papa ne kotoye ana se eye busua asase enu ti maame kwa akoma to yam wo ka se nkrata asem nanso kwa bi so no o maame no aye de na baba be hye ofie ho no ana se manumu no fine ka ye ntumi enyini mfiri ba bia mo no de sene na akoyo maame na mmom kwan a wo se wa afa so che enwoma no entwa yie twa entwa wie ni se was a kokoji letters of administration ana eli no wagina so na watumi e de ache nwoma no eno de ka ne kwan so na ka so wawie na dwuma ye cha wo che ye no de wo ye sewa entika wo gina ni nwa be mana nam na ototo na chidi a ka ye ne kwa so a na so ye hwe se ewie mudi ana ewie peye ana ekoduru ye no de mo se ade mienu de na chenye na abusua fa ba kutu na den wan fa na yire na ama me kan abusua na de no abusua de ne doso na ne yire ne yire no ama abusua de na ne ma no anho ahenha wo mo wati ase eti bufu na yes ana bufu no beti na ni so eti ampafo yi kama koma to yem ye dwumadie no ye kura de bro ye so no ye de kodan aloyafo na o ma cha japade no eti kama koma to yem ate Asem Mpe Nipa wodo hu abeboye no ukotokro enkasoro da biara da ye kakuro ebe yi amawo ye ebe yi amawo ama bibia aye kama why kama koma to yem ebe di akiri akozi se obesere agu Oforisuo why Odifo Samuel Prayer and Counseling Center Odifo Samuel Prayer and Counseling Center ewiye brem Odifo bakupew na Odifo bakupa mekanfo na mawoni wono ene jakokko no aso na Odifo Samuel no hey ne hu onwanwa papa every say yade aye kwankro no ena mpempi no otumi esa ehokra ena ma Odifo no eduru babia ne ho eye menwanwa no na me ma me se ade ehu de bonsamwa eno ti Odifo wo ye nwanwani eka ena emre wo eye promise and faith dia court wasem no amasabe no kra no da wo na every say amanfo aye wadwene se adansi a woko didi atia wo nyinada adansi kurumu nenso obekọ eno no Odifo Samuel se bra na oba na so ya akwankyere mu omrepa akwankyere na so ofoma epai ukogina kotu a kurupo twedi ampo adawroma ubedi bem ama atamfo afere ama atamfo aniawu aya spiritual marriage na akwantusema ye bisi basa agisi ko Odifo Samuel ho wonu kuto ena eye akwankyere papa akwankyere ja wo ma wakwankyere na esofom epai awade no unya bi adwuma sam so aye bisi basa ye ka awade de kaso mfaso ne ema o na so ko awade no emfie pore be edu numni oba untumi enwo ba empo entoparenso ama nkumafo ye twabo so afie besim de ye hia ye nana afie besim de ye hia ye ba eye aye adanne wadwendwen agi so Odifo Samuel kuto wono ena betumi aboa na saase bo nyinada eto atwa wo ya kwakyere ja huhum aniwa no eno ena asanteman agina tum Ghana man agina tum na utwa bosompoko abrokyira akwankyere Odifo Samuel de magana de sia ewa abrokyire wa bra wakoka empunkyire mu no enya asem ketwa kura Odifo Samuel se menka kyero se wonte asore na emmom oba esia hemboboa no Ejaba family house na wotrasia wasem bia wo hwe omoma so wo hwe nsem obeka kyerɛw na sedie wo besi ama wakwankyere ama ho ahenha wo no ya nefe ene na ma mehu se tumi ankasa
ankasa pa wodi ye adwuma no kropo twedi apɔ na de adom no enyo obi akwa na nyankopɔ de na adom akyɛde akyɛ no na odifo Samuel de wa hu sɛ ne ho dwo enti eno de na japade agya no sɛ ɔmfa nye ne ma emfiri wɔn punkyerem wompewe na apɛde mansia he bobu anu no odifo Samuel wɔwɔ Ejaba family house ho no di ne dwuma yɛkɔ ne akɔgya akwankyerɛ mu omre sɛ de bɛya ade na da ne konua da yɛso no ne nyina da ebeye 0504 588454 0504 588454 ana 0265 441995 0265 441995 na yamfa we enso enka ho 0578 405519 0578 405519 yakomensia bobu ano ho eno D4 Samuel Prayer Council Center wo na odi djuma eje kropo twedi ampoma efiri wompunchirim Abe Herbal Clinic Dr. Sompa Dr. Sagro, the sickle cells doctor, or no enumere mekanfo na media ma osi yeni aduabano na yemfa ahaban no ensa yade na enipa benya wa adasa na ya yade o enu ti ena Dr. Professor Bay wono ena de Abe Herbal Clinic ebaye wo se womma enipa enyare da biara da ni nyina ne se bra no mfa nutan no ni bra ene haban no kropo twedi apobasa ya domabo na bibidro na meka ho asemi wo de besa yade kwa sickle cells no enkane ne kum nipa eno ena mami anya baso bodie ewomu a enya asem ketwa amanfo atunidin the sickle cell doctor saduro we ya wonya ye no eya amanfo bi enwanwa papa yakọ ne yakọ sa ye ma no omo SS no yade na eye nam sa yade dia bibia bekoso amount na eye hepatitis diabetes no de na epilepsy no eguni pani mwasio eguni pani mwase papa bema ojonsogu shuso bema ojonsogu trousers bema de kamihu ye de se ka wojonso de a etosen ne gufo akona atwa huro eye prostate na ye kase de a enyoma mwa kra woba eduru bosomi a emema no de wa ye calendar hwe wo fe wo setie mu amze yaba aso emo ene omo de twa wo makatua yenko Dr. Professor Abe ho tano so apatapa new site ho ena wotini juma yenko ne yenko pedro ano nampa na emfidi eguma me na so ye no enye fidi ketwa wotwumoja no wodwonso na ene wodi bi ehihye mfidie mu enyoma ekonkai na de ye mefa ne se ansa na ode wo befa sa mfidie wom nyina ansa na ode adura kan ho ansa no de adura kan enye so kan ya dia no se se duro na ma debi na obi wo ho no ya bibiduro a wakase dosage no se de kwan afa so no ma wo so de no mo a debi abe ho de anya ne sa wo kire kwan abefa so abenom no kwan abefa so abedidi eno na wo hwie a ebema wo ho de na ye kama efiri se wonim de wo ye emfidie busu ewo ho ojegana fo nyada efiri wo mo ya de o twa de yi kira Dr. Professor Abe be ya dwuma hwe natural amema no na wofom kwan ya watumi akota no so apatapa new site na uduru Johnson ho a Roma sorry ni presbytery ni on send so a tasifo no ma ye ready ye ko Dr. Professor Abe ye ko tu yade na se ye fra wo mo e wa homa trufo we so 0243 345392 0243345392 ana 05086 460208 0506 460208 Tanos abatrapa niako tu yari ase ewo Dr. Professor Lawyer Abe ho na nyoma akonkan VR.Education Center ye brem baby a obetumi akosua de wa bra wantumi anko sukuu ni bi wokọ okura wa anwie eye VR.Education ko a na mekanfo na media ma ubetumi akambrofo kasa no ama asisi so
ene tenses ya tenses ene phonitis a phonitis bibia beko so asisi so ene omo so omo wiesu kupo nyina wonu omo be resa brofo no giga na twi bible no ntimi miemu ye chiro twi amwantimi aka bible no o bible na atokwa asore na mono dodo bible de ubiemu ana bible na ahem na amen na chese utumi se mu ababai wo de ande aka tare so chese umiem na wo de kwakwaje fanse she bagi mu ani debi via dot education so be mu aka bible ni bi ama nyoma konkai na elder yanimguasia yato pastor yanimguasia yato dekenesis ni nyina da wo muntumi miye bible no mo efri se adoma chede ni kura wo mo akropo twedi apahwe wo mo nanso so bible no muntumi emiem se wo ye mercy ni tasi driver driver ye fitafo ni nyina da wo ho kwan so ko via dot o efri se yanimguasia ye adwade ni nyina ene se utimi ntro na utimi nkai edwa wudie wo boka ensesa nyina ebro so kwana ye koyan kontra papa ewo Vinya Adult Education Center na nyoma enkoso emfama wodi busumi mienu pepe omo hu atro ehu akenkai na ni nyina ye busumi ensia enwoma ewom nyina ne se enebra ochina bra na brantem said ye beya eka wo bebo no nyina da no se wo chekura asa aka na bebo amafo ni V Adult Education Center esuan de wa bra wotibro ni kuro mama no ne ewo WhatsApp no so na afidie bia wode eba no blackboard bia wode eba no se wo ka ho de a wode wo ka blackboard no ho na wogina ni mu kira de a se wutifie kura no a ade a wo che blackboard so nyina no wobehunu no wo fon no so eno eni ade a enwanwa eni ahudwiri ebeboa manfo pa amafo dodo no na edi adanse se Vinya Adult Education wo ba ye no wa magana fo ni kumase fo nyina da ye emabi omu wo dwom no se wo mo resabrofo no arres amafo anu ate e wo brofo kasa nim Abrepa Methodist Primary School ho na wotini chuma ya fra wo mo wa homa trufo we so 0245 690834 0245 690834 and 0508 109773 0508 109773 Vinya Adult Education Center wo frɛ na nyoma ebe konkan de wo ba no anya trase yenko computer so adwadie emfamra se computer so adwadie anya ema ye de a na yenko 21st clinic yenko 21st clinic wo money the sciatica expert na 21st clinic abasobodi a wabonno abasobodi a wagye no enya asem ketwa Ghana fo agye 21st clinic atum eno Ghana fo na didi no ma wo mo se omo ye sciatica expert na wokọ abrochire nyina da wo mo gye abasobodi ho wo mo gye abasobodi ho efisa sa sciatica na so sisiewu fasire mu afa na kokoma kosu na ase wanhwe yie obeka so obi ato adu na wanhwe yie a wokoto abuyi wo sori so abuyi wo na no se the AC atwu hwimhwim no wanhwe ya beka so atie dro so na wodo for laboratory scanning fidi ahodo nwira da 21st clinic kwaye na adwene se waba magana eno tu oba be se omafo yade afrisiatica yade ni mamomo atowo mo na waseme ma wasonte na nwumire se yade bibre bia da firi utiri su kosu na ase 21st clinic waba wabie wa prum se woba no obesa Ghana fo yade eno nti kwa 21st clinic na so ye biada na asoye edunum 15 ena wo ewo Ghana memwa enya asem keto akra Kumasi ye kwa hwa overseas woni Alpha Radio no ena ebo ho pe ufiri Kumasi kwa Asantema po akwante poso a Alpha Radio nie filling station bi she ho 21st clinic osinye minie ye kwa u Asantema mo ye kwa se ho yade ewo hwa overseas 21st clinic wa bie na apro efiri juada ekosi ne memne da so wo ye adwuma anya asem keto akra oboase akra domi wo ho tema ka so atakwa wo ho takra de kofo dua nkokọ sunyani brekum wanchi tachiman enkransa go so debisu dwabo so hey yefra 21st clinic wa homa tufo we so 0540 311 311 0540 311 311 dia wa banu enya atrase dia wa banu wanya atrase enya asem keto akra maame memo akwaba Oba pa memo akwaba kasa gu microphone mu mame wate ne kasa den efrise Asem Mpe Nipa no wona oba nyina wo mani abrew
wo mani abre efiri se sa akwa we no wo fro steps no so wani mre yantimemfo enti akasa den wate me am hu so okura wani abre data empom te say udin de say me di Beatrice dey Frimpon Beatrice free hin na baye me free afrancho na baye afrancho wakosem ne say a wo dia bedan Asem Mpe Nipa say yemwa wo me bacho somewhere July June rather me wa honom na my bia minimum no from back at SHS na me fees to bia tobuase as a pressure ya ba so tobuase wate tobuase pa na asem yawo na ama sabri no wakoma no ebo sa tobuase na kasa sede be ye omanfo ebete wakosem ade abedaye ne hukwan a ye befa so aboa na ya na wayi brofo no ga firim kakra wate na dwomfo ma no so tie Selewa na omu wie vin adult education no a sa de oba betimi aka brofo we say why you Beatrice wakosem ne say July me wo honom na my bia minim na dada e wo SHS mi hu no na me wo third year through Facebook tina waje me contact me ni di nkomo enti kasa nya no bisa me say me ko school enti me chen ba bia me ko school no na road na me ko school waso no sa road na so no twam ko ba bia wo ye adwuma nti o ma no wafa ho my no near friend say Dua Matthias o ye adwuma bay Satam no ye adwuma o Sechereduma se hospital or lab hono you eti na me ni nkoma me so me wa JHS na me father free mu eti ni awdi me papa de na ehwe me eti me ba be wie me call for fee na me be wie na me papa no so yare da ho ni awbe no yare da nti say Satam ni etua school fees ti na me fees na pale 900 and something cedis na me de to wani me say me fees ana asen a obeboa me atua ma me enti o ma me ba o honom me ba no afa sika ni nyina ma o ma me 500 cedis ana me am pay bi so tua enti e free Satam me wi square mo fie o ma no afre me ho te sen de na akonti me be sene ko eto form se ko tertiary ama me wi me wo fie na afre me bi sa me say ya post me na me say da bi o na say nka unim say ya post me station na me so they say there aye connection na miniska na say connection na yesan ana me say 6000 na say ai o sori a na so sori ankwase afon kwa na afa wo mo na nka 6000 yeska o say me catch na say me wo fie na connection na yesa akoya me so mini 6000 na me say yesan na me say 6000 asema obi anu ka say o sori ankwase afo na wo fa Matthias kwasiafo ne sesai o say emema me form kwasiafo kwa na me form you so particular way di but me nti nka me wodwam debi odifo asem bi wa serious o wo se wo fa mema kwasiafo sesai na 6000 yeska omunya bi emfa ma me mfa nya connection enya adwuma ntu wi na aka kire me say wanya contract bi nti say September me ba besna me akoya de mu contract no fa workers no atu o mo kanti memra na me ma me kan so be fa workers no wate so afa me aka ho ti ye wie contract na so be tua me kan no di bi be ka ho na me de akoye connection nti ma afisa no man tin nka biom ti August no se adwuma nti anu ma frem san se ye be sha se tam ben tu ya na asen an o mo ko start wo kwa da so but one fa me anka kwa da so no ho enti ni ye be ko doma akɔhye doma de na seted enti me wa August na frem say wo hia ska 1000 kamenya bi wo me na afo ni bi ho na mse me mu ofie me ho kyere me enti me ya na mse na pe bi wo wife we o se an ne wife obisa ni eskamre bi how I was see ye ni nti won pese obebi saade ye won ho bi na mse okay mate na me kra me kyere ne say onyi loan wo mobile money o say the end o mo farmer no ana me cheche na still na nti me wo ho anu afre me saa adwuma no ti me wo ho da na afre me say wo sre me hia 200 cedis e de kwa adwira akosan adwira contract nti say obi afre wa ma lie say o mo de ho adwuma ne e ma obi kasa me saa time so no obi asende me 360 cedis pepe anopa no tu frɛ me no nam so ene number ben na ma me number na me send 200 cedis ne ma wo na akwa adwira ne baaye wuji iska no so
no say September no na say ni Tuesday say Wednesday na say Constitution Day o say bibi sa September 20 or 21st no sa time so na shame so we scan be den e be ma me ti edu na me frɛ o say mi sika no wo si mi nya abotre na adwuma na mo ye no kwada so no wunya afi na mo ahya ase ntimi nya abotre nti me na me kɔ adum ekɔgye ma de na me fa Vodafone ho me wo ho na frɛ me bia mu say o per 100 cedis nti menya bia na nka me de aka 200 ne ho na ne Friday we discani nyina aka ho ama me na msi mi nya 100 scan aka sa na ye 300 ena me ma umu 200 nti aka 100 mi nti me fa ni nyina ama ho na ase wo srem ne menya ma bia sa mo apon kwa ada so munya scam faka ska wo mu huswa na me send you 50 sign de kan ho na 2.5 250 cedis enti on the second no na I say ye bekọ doma na akoye adwuma no wo se ye no kra lorry fire de bekọ nsem se bebre na me ye say ene ye wudi kan na me mmra na wo kọ ye na aka se menya me colleagues ni bi aka ho enti me frɛ me colleague baako na so ono kro ho na waba Kumasi enti on the third second no me hia no kajetia ena mni nyina afro kan ye ko enti ekodu sunwa akra nadwo ena ono osunwan ena me ko ye nyina ekoda wo ne ho nti no pa na me fro se fe na me kodu anwuma na me fro se ye bekwa ahomache ta mko na so okura wa ntini anuru do ma woda sunwa wo wadamfo bi ho nti wo beje ne kan nti ade ache a na ne ye nyina ya ka ho preko na ye ko ampa so ye kodu third ne start ye adwuma no nti ye ko start ye adwuma no ya ba fie na ya pon ye ne Tuesday na ya adwuma be poten ya koye black screen o ma moton wanduane ene stores ya kohwe mumoja no saman for no okay ya mo ne koye adwuma no health inspectors no okay nti ne Tuesday no na mo say omo ye mistake omo hye na say community Tuesday film because Tuesday ya do ma adwa esa omo moton na unso omo ba market abeto omo food staffs nti no okwa a won head ankoto omo so omo yi Tuesday ni film ti won na aka yam say hepatitis B kit no omo supply won niam wo Kumasi ha no na okacho say wo bra na ode niam ne be mane ho afa wo ya so frɛ na on 5 for sigi to discount bi ayeden ato ase nti usra me se menya 200 ase umu me do Canada na ade ayeden aka ho eti me ya na msiska wa me ho no esua me ni bi na me call me colleague no kwasere ne so obi na so msiska aka no ye 200 si na da no phone nti sa ade o de 100 beba na me de 100 aka won na de ma wo na ese me already no dem ka 250 dada nti awaka wa me na 350 nti edidi ma ye wie villages no wie ye no na o request adwuma ne sika ni bi check no na egusu aye adwuma no so ya san be short kit me no kro na o san ma me disca for 130 cedis send me colleague back wo sunwane eto kit ni bi ma na ka na m koje ya na ese me 350 wada ma san de 130 o kana 480 ni nyina na wodoma ho ni ya wodoma aye adwuma no ajo se ekwaso aye nyina ebebo aye nyina nti eye na se ahokyere ne ba na me obi wa na me de ne de amane kit ni bi ne de ye adwuma no enti ye we villages na request adwuma ni bi check na woji iska no so wasa wo san ba sunya Kumasi mre bi wo ba Kumasi no ya shorto lancet na de wires ha no na me frɛ wo so be send iska na mada me frɛ fe na wo fa na totom na asen am oska me nkotobi wo krom ko bi sajojo pharmacy nti ya ko krom ko ya adwuma mobile screening ya kwatena woni na ebi ma nti esa na ya kofam ya nante so nti eduru wo hono ma wa fa krata abra tini ya no bi ne nanam omam to aduane ni provision store no eti me fa jojo hono ko bi sa na o se boy ne se 20 cedis na me frɛ wo ka kyerɛ wo na o se bo mu ho se ne de onim na bo o mu stores ne sa so tu ba ko ya retail na ba ko ya ho se nti ade achen ya me ka kyerɛ wo no ya na asen a watan ya entani ska bi anu nti se menya ska de ato a na ma san de aka eka no ho aje se adwuma nkura wo bomu ka o already na 4.8 ya bedi ho na me fro ka ade achen na me fro ka ina na 4 cedis call krom bi e call lancet nti me call ya no na o mate so o se 17 cedis na me 20 plus me fair no 21 si na me fro ka cho say so far 21 cedi me koto we me ko ba ya nti ya be ka 480 no ho a aye 501 but hu hia en fa 500 cedi okay enti ya start adwuma so me colleague na ka yam say mi sa ne say dey bi obema yesen na me bi sa na asen I chop money at 20 cedis and opatan ya wi atan na ayi
Day no 50 cedis. Na ni nyina akọ 70 cedis a day. But chop man no de my. Timu ya adwuma for how many months? Yeah 6 weeks and on it me colleague no na ese ye kọ formena e kọ toa formena de no so e kọ ye formena adwuma on the 14th. Ho nyina ye contract. Wa just a contract. Okay. Eti on the 11th no na asra me say abana me sra ma me ne Bridget nkọ me colleague no me ne na nkọ formena no e kọ ye adwuma na ka hanom etu adwuma na adwuma ne ye nwie ya 7 notice say ye ba ye kọ stores no ne aduane fo no no wonya ya ne ya 7 notice nti wo beba office ana store na bebre hema na ayipanyini no say ese wo ka ho adwuma ne ye head anwie ka wona ye nya na so sere me wo de menka 1 week time na me mra back to formena ne nto ato nti wo be replace me aye me mu ja odoma ebesne ko formena na say street ko send me on the 24th mom na se me mra na mo chop mo ne nyina na wo de mamu didi o ma menene ko asa na odi aba chop mo na ma da bia na just o connect scan new mobile wallet so ana so person mu ekombekun eti wo ya no ni stability free for me na hono on the 6 December no mu wi na so if na na jo ye ko mobile screening na mo frame o se mobile be mu free mo awie sun ayi no for me na no na mo ba na wa sign check mo mama me colleague no ana me de me ya na me say ti say me sika na kasa minya connection ni bi watua wadamfo no ka watua ne ka check no na book no mu asana watua ne ka me bisa no me kwa kan no say wo de asama ebua wa yi na wo ka no connection no 6000 no me send o 3000 ayo na adwrafo check na ya ready wo je 13000 no saa time na ne odom no je doma no je 30 omo akwa ada so no mo na ekwa adwira omo awi omo kwa adwira kwa je yesika no na odi beja omo kwan ti akra ma me ne nya akasaka se ada na ye adwuma wa ha no waje ho check na de akwatua omo akwa ada so mom de e ka afa ne ma so omo nko na se untua ye kakra ya bosi an wa ye den wa boy ne fama ente ma me colleague nkura bufu so ye obebo ne dua na ya ni ha o se ni ha mienu Osei sotro baako baako mani nti wanti ase nti minister be kasa ya na me kra me frɛ later say sister no bu afupa me mom na me ne kan so on first kan mra ne yenye den ya mfanya na adwuma ne ye nyina na ye be benefit mo no kra kasa bia ye bie kro na me nshada entenwoma biase pani no na ne wa yonkofa surunku bi ansa na wo sika no ebeka mu sa na me ka se me de na start way back to SHS me na minimum no wo bo awo no enti me na minimum na dada enti me colleague na de ba ye hoho obeka ho but odo si nyina na ye kwaye adwuma tie se watua hoho no ka watua ne ka tie se no doma sika no aba anase mai greater part ne 13,000 ne me kasa bia obetimi agency a ne me kasa bia o se doma no sika aka ho no ne hye wo mu yaketua bi enti ono ha no hunti se officers no o ma ha mo ho anye check na on fa hunti no oje first check no wan trans ya mo ampiepie mu se we bekwa ha no enti wo betua me kan ntime de ato panyini na wodoma na anim sap mesra no nka chen se minni bibro nya na den ne medi kura o se friend say Bia Matthias ehe fa pan kasa no ye adwuma na wo ye adwuma o se ku mo fa Bia Matthias picture ne to so ma no ye adwuma se do ma se hospital ba wa bie labs no na minni am sa ba ku attachment ya enti wo kura wo sika wo de adwuma ni nyina kura nyina kokam ma se kura san ka wo de so wase chenchina wonya we na on fa me 500 cedis ne ma me okay kura do na me camera so send me 200 cedis ma me de lorry fence wo beti afi tie se dia na apese ye ma wo me pan so fa me sika ma me wo sika se ne se sia nka se ya jama na ye no time on instability to stop ho ye no e ho na me stop ho ye nti me fa no 4 weeks o mo ko ye no o do se me tena ho tu kambo mu a obema asai o ma me 25 plus me 500 cedis no o ma me won fa me 3,000 ma me enti 3,000 is what the man o fa ma de ma me ye ne no twetwe nkomo ye nko na ekotie nkomo a ye ne Matthias etwetwe ye no na ye ntie bi if you say ye tie owu de e o si tie nkwande ti wi adwuma na mama ne says kan nti man fa na akose me ne ko akutua ne ka mpocho tie ne hello Michio pa enti man fa na akose me ne ko akutua ne ka enti because of request no de buy no ena e ma me kan asem no tire no ampara o me yako ena o fa na mfu ba ko sukura ka ona yo ko ye adwuma
nti ewi adwuma no asa sɛ bɛn dɔkta sɛ adwuma no ɔmu nya ntwi sika no enwie nti no menim adeɛ pɔtea ana adwenkoro pɔtea bi a wɔnya ɛhefa na mokɔyɛ adwuma no yɛkɔyɛ adwuma no wɔ dɔmahenkuro dɔmahenkuro fan dɔmahenkuro na mu a na hefo na bɛfa a mokɔyɛ deso asɛmbe ne na bɛfa a na yɛkɔyɛ adwuma anti dɔmahenkuro mc enim saa asɛm ho bi ɔmu nim adwuma a yɛbɛyɛ no nti assembly no edin aba mu no yɛbɛtumi afrɛ ɔmo abusa sɛ Matias adwuma ɔbɛyɛ no ɔmo ntua ɔmo ka deɛ afei so bɛbɛwura mu yɛbusa ɔmo pɛ di nti na ɔmo ntua ɔmo ka wobɛtumi abusa nti mene problem na girl baako na ɔka ho no ɔno mo de ne kɔɔ sɛ deɛ na ɔkɔyɛ na mepɛ nipa aka ɛna ho a meyɛakɔyɛ adwuma no nti ɔno na wɔyɛ nadamfo no ɔfaa no ka nti ɔno koraa yɛgu so yɛ saa ɛhɔ adwuma no yɛwie adwuma no me because of we no na nyɛ sɛ wɔkɔ ama akɔtua ne kanti no me maa no tena hɔ nom sɛ wɔhwɛ na nka adwuma no aseɛ nkaka na ɔmprakraa na because sɛ contract a mene no wɔ sɛ mɛma ne sɛ sika no nti no a ɛnyɛ sɛ wɔtena hɔ no wɔnyɛ adwuma a mɛtua ne ka nti me maa wɔno no kaa hɔ no ɔna mene baako no so ɛkɔɔ fɔmena ɛkɔyɛ adwuma foforɔ wɔ hɔ nti ɛkɔwie fɔmena adwuma nyinaa no wei ne da so wɔ ayi hɔ no yɛfrɛ sɛ dɔmahenkuro hɔ nom no nti yɛkɔkɔduru ayi yɛbɛdi bɔ nyane mu no na ɛna meka gye sɛ ne saa ɛtɛ deɛ adwuma no a wɔtena hɔ no adwuma no mma nti no wofiri hɔ no mmra so because yɛyɛ tam yɛkɔdi bosom yɛsan kɔdi bosome wɔ ayi hɔ no dɔmahenkuro ayi fɔmena nti fɔmena hɔ no yɛbaeɛ no na wɔno nso so te hɔ nom no adwuma no nkɔ so saa nti yɛwie adwuma no wei na aka kyerɛ ne sɛ lady na mede no kɔɔeɛ no lady no sɛ wɔbɛbɔ me dua mantwea ne ka wɔbɛbɔ me dua nti no mehwɛ sɛ mɛsɛtee lady no nti yɛfiri ayi ɛfɛ sɛ fɔmena aba no ɛkwan so na metwerɛ check ɛde maa lady baako no nadamfo no ɛna mesɛtee no ɛna ofiri hɔ nti meka kyerɛɛ no ɛtu ɔno tua ne kasa ɔno ne kaa nyinaa na mede no ɛyɛ 25 million tomatua ne ka matua lady baako ne ka na sisi Beatrice so ɛsɛ wo de ne ka 3000 na sɛ otumi bie na no sɛ wo de ne ka deɛ ne maa no etumi nyaa nyina so sɛ wo de ne ka 3000 ɛno na mɛka ba no so enti yɛfiri hɔ no baeɛ metua naka no ɛna wɔno no nso so ɛka wɔno no sɛ memede no ɛne sɛ wɔno nso so tena hɔ no maa kɔpem sɛ yɛyɛ kɔɔ ha kɔyɛ adwuma baeɛ na wɔno no aka firiti a ɛma sika no duru saa enti wɔka saa sɛ na meka nyɛ sɛ enti wode ɛno koraa de ɛnyɛ nti ɔno yɛyɛ no ɔno sɛ memfa saa sika no a memeka sɛ mede bɛma no ma ndeɛ neɛ adwuma a wɔyɛ no mentua ne ka so ɛna mɛka gye sɛ adwuma no a ɔyɛyɛ yɛnyɛ ntua aka hwee enti no sɛ ɔse mentua ne ka a ne ka yɛ sɛn ɛna ɔno no ɛse ne ka a memede no ɛnyinaa ɛyɛ 3000 ɛna mebisa sɛ ɛnti wote kurom a wonkɔ adwuma no nyinaa no ɛna wo calculate sɛ no nyinaa asɛm a ɔtwitwɛɛ me ne sɛ ɛhɔ nyɛ ne fie ɛna wadaada abɛda hɔ nom anaa wabɛtena kurom hɔ ɛna msi yo mate ɛna yɛsesa ne tɛdeɛ a adwuma a wo so kɔyɛ deɛ yɛnya ntua aka nti wɔntwɛn yɛtua adwuma no ka mɛsɛfɛ no ɛna mene na de ɛwɔ hɔ nti mene no wɔ send messages didi matam yɛ nɔma bebree ɛdi nuyabɔ nyinaa atɔte ne nyinaa ɛne deɛ yes bere bi ama amane ama yɛsi ɛne nyinaa kɔ yɛ sikasɛm nti yɛmu sɛ dabɛn na abɛtumi atua ne ka na asɛm ne nyinaa twuntwa okay mene deɛ na ka mehwɛ sɛ adwuma wɔkɔyɛɛ no ɔmmɛtua ka na matua ne ka nti sɛ ɔde aba hɔ na sɛ yɛsɛ mehwɛ kɔ a mɛfa so atua ne ka because me mekɔ a meyɛ sɛ ka mepɛ sika wɔ nkyɛn dɛma no ne sister ɛde aduabɔ sɛ no de me ne me yere ne me mma ɛhɔ no ne ɛhu no
Okay, na ehu no every say eduru baby a utia wo so obeka wo chese nani abre na enu achire no ene yesi dabi said Matthias oye ye beko Doma Central na ye ne ensamansaman for no environmental health for no so akotwetwe enkomo ye no omotwetwe enkomo no se aso adwuma Matthias beye ye no ye tua ne ka anase ye tua ne ka we tua ne ka na manaka bi anase ni nyina na ye de ama no ye no omo so ekotwetwe enkomo Doma Central eti Matthias or your human for how long? Oh, you should be almost by 1 month, 2 weeks. It's the total amount on yes, say. Oh, total amount, no. Check your memory, sir. It's assembly no man contract, no. Yeah, assembly our contract. So far, no. Beatrice no ene de oda ge ri odo mobile no watua de oda ge no ka ompeso betua Beatrice ne ka na asem nyane se assembly no entua ne ka ekoye ni buase ama Doma Central Assembly no me boss wan kata wa hanti ko boss wo me de man I for Sompa for okay sir kwesa pani ya from say but your friend Justice Foley. Justice. Now, you may be assembly when they say. But your environmental health officer. Okay. One guy be by Juma Omoho. Matthias. Yeah. Na Juma with the man on now no mobile with Trio Moka. I knew you say Doma Central. This was assembly Trianeka. Tina Mana Kobasa. Ekobani sa na ekwa bi so no mukura ugumu ani mu ase munchiri mu ni say okanye we de wadaroma eno kwesa ate okanye bi sa abaji adwuma ha ayo na omugusu ye adwuma no na obehi ka kakade afro adwuma no nti ode adesrede command panifo ema omuma na kakra se owie adwuma na mo tia de aka to mama ni say no me I think say be that time na or be 400 okay enti na adwuma no so owie enti oguso ye no na nte onya adwuma kokoro so e wo baabi na oja na adwuma e fo no ma so eno mo nto afi enti adwuma na ba na wie tese uta be half nti half aka no de eno wo ka sei e wo audit mo be na yakoji de aka no se de ya mo ne sadaka tu bisa na nchemu kakra e ho na chese waje part payment aka part payment ta pepe but onu so claim say assembly no man aka pre nti otimi tua na adwuma e fo no ka eno de me menji ntumo kire se tamre no a wo ye adwuma no na obehi ka ede akwa adwuma no so okay sabre de Doma Central panipa wono na eda environmental health na no sama popania owo Doma Central ono na Asem Mpe Nipa ne kwatwetwe nkomo no na okiremu a Doma Central omotua part payment ede amano part payment ede amano na ene sabre de na se atua part payment dia na obi so koye adwuma dia ne ntua ni nyina ene wo so tua part payment ma no no so fa kakra nwasa ni srim ye ko computer so adwadi emra Womayinti, me mayinti, yenyina yenkamom, na yenye wo man Ghana yi. Me mayinti eye dwumadia, Sompa 93.1. Ahihye memenda wei, ene memenda bia. Enumere no nsian pa mu, akwapem no nkono. Wa bra, mosomfo, nana kwabna kase, ena pamfo, ebesi nkonya. Adwendwene wo man yi, ene ne nkanko ho. Na yebisa se, mosuko ho asem te sei, se ya kwan, adwadie, mo bambo mu, ahonedie, ensuo mu asem, mo nkane ya ho nsem, ani pi. Na de osafata nso
sɛ yɛbisa ne nsɛm a ɛfa ho na yɛpɛ eniano ɛne anamontuo no yɛbɛyɛ ne saa brɛkorɔ no amu nso yɛbɛma wo kwan ama wode wadwenkyerɛ ɛne wo nsɛm bisa bi aba wo man nti mɛman nti yɛn nyinaa yɛnka mom na yɛnkyɛkyere wɔ man Ghana. Abusuya medinde nana ya obo amalibi aboga yenhia memenda wei ene memenda bia anopa no nsiam pa mu kosi no nkron Ghana fapem dwumedie so begiri pa se Ghana ni bia pene maye ano nti se oye teacher ni oye driver ni oye nsamtwani oye sofo oye imam fa waso na wei so mfa ne sekan ne hwese ye bekyekire ye man Ghana yenhia Ghana fapem dwumedie so memenda no pa bia no nsiam pa mu 6:30 ekosi no nkron ewo Sompa 93.1 FM na oman Beya Ifrienia. Eya nukre mpanyufo aka to ho say se wo to sie so a won chen tenten ye na se ye wo to amenamu a ene na wuti ate obra eya oko ampa efri se Sara bekọ adwuma pon abesene akọ school no wia wasena befia behwe ne maame a oyare a ene na yampa se abrabo no ewie bi na enwie bi nso we ye movie sronko a eka odo abrabo ene asetena mu nsem edekire na Sara meka na asem yi eyo ba brefo bi a onfa na dwuma na busua ene na brabo eni agrokra okọ school ye dwuma sa hwe na busua yawo Sara to amenem ama na bre na Salim die yawo na to sie so ama edin sikani ahonya na ode bodwe wo ne papa so Salim ene Sara ehia wo university na so omani hia de onya ya mpe eye nokre obabia owo university ho pese one Salim ahofefuoi atwempena na so Sara bema Salim etia hwe ne domu no enhu se Salim kra ka mema ho sini ya foforo kra my ribbon me fimpade ye de bro watara 1 TV so free Easter bosome no ne jwada edikan Tara 1 TV truth and accuracy kai ai Asem Mpe Nipa Asem Mpe Nipa Nipa de pen ho asem ai na eze mbacho fine na ubutu sise ye ubutu fine aza so de aja me butu mi TV ho na mehwe na TV a mehwe ye Sompa okay ana me 5G justi manim na eza onu hia 5G bio ana me boa 5G ni me say you na mo me nyana daka makwa da makwa nka me because aboa e wo kwan be so aboa wo kwan bi aso utimi didi ana esa aboa wo mpa so asem onye nya atuma se ma dika aka se me ntanya atum enti esa aboa wo mpa so ana honum so anya oh there be empa so there wadaroma o se ewi aboa na sofo so kasa ko ye nche sofo ya odifo anya sofo kra odifo po kwabna wabe kasa ko sofo ban odifo anya sofo odifo po kwabna aja se pa wono wadi ka ba kasa ko wadaroma sabe pepe no ba de no ba kan obeye nyom enti bacho rap no wadaroma said na wuti radio na mine no eye mizo rapper na ede no wadaroma ma me fa the same beat ma na chire tofia kwase na numguase obegu ye no wo de ensem fataw yenko me bajo ko okay mizo ma je wonte ne ba o me omona samoa me number bi na fifrete me na me se no me pepe bi akono mizo me no mizo no so I see wa if you na me sa ko G5 no me sa buwa me e de be na me nya bi me kanfo ama wo se bo mode ko Sompa FM na ho na wo benya bi atu ene ne buo ni nyina e ye fofofo ni nyina so ye de wono ma bibie ni no akọ no okay aya G5 ene ninua mizo ena osha Blazer Foster ye hu dede no G5 ni mizo no enya asem ketwa omna samwa Sompa efuru nani abie we dey afosu asem aye mo no na echina no papa mo je french Matthias osini dini ya say dia Matthias Matthias sika undua baba we sika mane I was a normal boy sika na okoje ye ne part no
na sanka ebi ni wokra no konchim mienu short ase edru mebi ho no ma aha ma meba edru mebi a yetaye ne saa sika na pa ebi o wotwe no emai na nyame adom wakonya half eti omu nyina so brei sebe mpre wotam saa sika no enko ade koma nipa ba akofo a kwa kudia Matias ni Matias oh na picture ba ko na we had be mani munyamfo we kwa krobi su man hene oh mama nwema de nipa se ye de oh no say na ni mi etagwa ovoju ajo tam na wo se no eti kakra me kan se be mama Matias asem we drum mebi ho ma ema wasem emedru ba bi se oba na ni abre sapin predras ameka se bi kwa na efie ni da so no ekobasa no ma areho abafie eti sika no eye good se mo frɛ sa environmental for no na o ma kyerem se ampa eka ne bi wo ho na mum ye ma ne bi dia na nipa ne mienu nipa mienu ko cha de ba ko a ana mienu a sapin predras 40 na wonya ya kyena ma obai bi ke bi kwa nka nanka wanu a na wo pia ni nyina ma obai so hwe nka se ma wo brɛ kaka bi a ha shoto brɛ me kaka nyese bi a wa se yo bad na Oforisuo edu opadwuma ni yi edu obai sabi nanka de wapoto ma na fe no konjise de bom na time sika nya de koma sabi obi a obai so de we osika na se that means uni ne dada short ya se yen ka se enka fasika nya ma obai nko a sabi obi a nipa emum se 40 dia obai ma ne kakra uchem nanka wono so age kakra ntinka we no ke bi obai abufu anke na ahyeni ke eyesan ke bi anya ne sa eti Matias wanya ne nhihye yeye emode ya ka che ne se oye bema wafo ensem wachiri ne ne na sebe mpe no mabi wa wei eye won ne de ma no mene ne kura nko kira won pe oba sika enfa mantesa wo kira ye be san to aso okay that's all pokwa bra bra Oforisuo de make no David ye mo ano de so na ye case o ye kwa bena ya menye sa yo mate Oforisuo de make na say Matias otiminka or respecting him pa na ochina o me ntenenka anya sadia na so be shi pa okay me masama me kan say omru o respecting him pa kama say de brofia ma wo ya ahoro so na onfa sikare mbra obetimi aye me mpese ba begya ne clinic me ensa na yaye nhwemu ahunu no ye be ba ho abatutum ye betuma tutum ye betimi na siagan ye betin na dia empipra grow up on team ya panache omu no ho ochina wonfa ma misi kamre ne kroji no tu so nsakora nka ho ne yenye mari sa achina se asem wo sa be top no so dia bra mfensia ya abotia Oforisuo be ma dua Matias no no so se mesi abre mani ase no me bo mani a kire no ewi ase na nanom na kan ye omo se wo yire won sempia ye bum sa anso so ena wo ye ho mema nsem so pii so so ayakugyaw na be ma ni monyamfo ati sese de sika fia we wo adwuma na wo ye no menka se anya sika o sika but wo hwe contract na wagigini sika ye bubodin for yi sa 40,000 sa 30,000 ni ade na wo share just 3,000 I mean kind of just because wo sika ne comparing it to the 3,000 cedis anya sika bia enti die enti na bembe sia timi tena hwa ma sikafia we wo sika ni mo abetimi awide ama na asem de na asem kono ama aba bedru ase no Oforisuo be ma wo pe ne bokwa be ne bokodi ama no ene ye tete ho nyame ya adom a ye de hye esukotwe adaka ni mu fridge ni mu nyame ya adom a wo kina se wo pe de a one ye mehia na ye nka asem ne bokonya sade e we kire efifiti ase ni nyina no bibi wo ho akamu a ye be yi aba na bi atimi aboa no se de wo si epe no nti Oforisuo ma me fancy ase no mo ansa Mambi wo se na omfri Ghana Health Service mo no ye adwuma we Sechedumase hospital Sechedumase na Kumase wonye adwuma wa hada me ho na me hu so no ye okay kwa kuma to yem watemase nyame ya adom a ya to ne nkrase no anomatufu bi be kan kire no na kira wa bedi ne huni saa ne tie dia ye ni asem bia nti ya antene ka so a wo kina ye to aso
Wate kuma to yem ODB test Yasi group of companies and the ODB test abedwa so ODB test kama pa ye de ye wedding ni aponto ni ade na wo ba wonyem enkonum ODB test na wo ba wo ma ne ba no for ODB test M1 kra akoda unya emfie edu enwotwe a ODB test M1 Yemfre Yasin group of companies ewo ahomatufo we so 0244-723-541 Yasin group of companies on the ODB test abadwa so yekotobi na yemfa eni ejuma Sala Nagas House and Event Center yeko Sala Nagas House yeko da na ho na odanyane a breakfast no so eba environment no so kama aponto abedinto ene party ahodo biada yeko to no Sala Nagas House na enyoma konkai na animonyamhye emrem na live band no weekends all work no play make jacket dog boy yenko ho ensa sorto ani aduane ahodo nyinada local and continental dishes ewo Silent Guest House yenko na emutuo ni fufu special no de kwasi ada bia amanfo gina so a woje ye ko IPT nyagene ase otra police fo no ho a enkwanta etoa so no eho na Silent Guest House owo yenko ho na yenkoda ne na ho dwumadi ahodo pi no yebetumi adi ama no every ho 0596 103-338 0596-103-338 and 0540-942-916 yenko Silent Guest House na yenkoda ena ho dwuma dia wudo pi no a na yebetumi edi epepi ya na metai ka sensa no dwuma e kama na enkane no se obi wo na wonim trebo wonim treyi eduru ba bia ya na eduru ba bia manfo se yakohwi adwuma enkasa biem sesano na emwa kra eno na Sompa TV kofa bai na de wode aba ne se audition no ebekoso eno nti wonim treyi na etre star bia wonim eye no hairdresser fo no na ye kanza asem e de ahwem wonim yemra Sompa na yemeto form no bi 50 Ghana cedi na ebre no so a be use tas no ewo TV no so na manfo hu de utumi eye abasobodie pi no a na ewom ede mawo se unim tre hu adwuma yo na o ma nipa eho ye fe unim ji na ne setas ahodo na magamfo no de omu nyina baba betobi na omo baba yi omo nsa no efri so omunim yo dada donim to NMPP yedi no gina tre no ano yefre womo ewa homatrufo so Sompa TV oba front desk na audition forms no ewo ho 50 Ghana cedi 0553 1982 0553 1982 na nyoma enkonkai emfa emau 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 hello yey Ebeneko unya na ya yense nai o so region Nigeria ni the big contractor papa ATM in terms of the need for doing and I am of papa Obasha Yokuchi Baba our first case in the meeting kinama na dia be down no say the people Japan ma no kan come to them if you be wa ma hobi so sabe kan bi na offer Baba say you training ite pa mo boya mo so mo dos mo tue bibie na ka we gu a Tabi ni ko tambe man na nya ntwa bi keto so ka ho bi mesre se enkomo na mo je ya so ba se bi ga na ya kesi na afudi ya mesre no bi ya ba shi toje shi ke bi ya mo ntwa fo na su bi mra fi da se fi Nova okay hello baby afrefre udi o frefre bonfa no okay yetie o first year na ta me kabi yetie o pa ma me no so nim dan do na dan o mun tim wana Osei ma me no so mo tafa na mo nya ni wenim do so mo tim ele di no nim do Asa wasu kan ko na mo ba bia na ko na ba mo da sam ne ba so na nje tie ni ya ju okay ana ta kan kire ni so papa no o se bo no bu do no won fa ni tika ma no wo so da bua no ni so un pa so da bua no ni tika be du won sa pa so da ma no ni so pa so tere ne okay hello good evening Maje Sompe Nipa
Pachum din de kwajaga na free ball katanga. Okay. Oh, na me shirabo na munya mukase. Ede masepa. Monjis kan mama bi no no mobo. Oh. Okay. Hello. Hello. Udin baby a free. Father Tinwa me kase free dum kwa. Okay. Aha, me se me de ne se maame no e ka se wa ma o mama papa ne yere no anye kuna. Enti meaning say so mama papa ne yere anye kuna de a ne na busuafo nko mo di kan ya pam maame no afri ne japade ho. Matthias nso o peso take advantage on hwe me o mayi. Okay. And as we a Ghana fusu bank o mo di te Ghana empanyimfo no mo pata de na palisia me no ka say ko board yo mo ye no so mo hwe ya. Hello, Voso Bama. Yay. Voso Majo. Majiso. Voso, where the wow, Odisha, Oduchuma, Sidura, Fremic team, Casafrica, so. Okay. Voso, if I couldn't was so much, Yamame, Jama, our ocean, and Papa, Kosibaswa, Mosiana, Afu. Voso, Madame Masine, Edmapa, Moody, Pana, Ejamatias. Me on chia me abanaka because obi ani fife de ufadi asem bi obeka o kan hu kra bi aboy di wachi. Okay. Hello, last caller. Hello. Good evening, sir. Maje Sompa Nipa. Bamba so boko de. Adum ani hira oso e. De yakopon. Nipa so boy ni bebe so ntia ba ne ka wai. Osei. Na ebi gojuma. O tia boy ne ka. To tia ga ne ka. Okay. O mana ebi gojuma. Aga no. O di ni ka wa bobo sia. Edman so awon twa nika pana topi pana tamano kai. Okay, ya besra brantie Matthias se o ma yenteneka ansa na kina ade a kya no pam ye dwade aba adwuma aberewatia. Foso be ma yencha yetiefo nye no mase yenka nche o mo se wa wo ha ne amane bia fra Asem Mpe Nipa dwumade ye wo hode ma we there for you. It is ye network bia yenim wonom numbers ne 0546 883287 and a 0243 58 another 5878 and now 0452 094593 mu bia be frɛ bia no ye beje wo so na ye ne watwetwe nkomo yetimi apamua so nko etimi ede amount ye kira kwa wo komase so ame share filling station ne no e na share fence wo ablosai kama ne ho e na Sompa TV Sompa FM Asem Mpe Nipa fo beba abeto ye wo hase na sabre de ye adofo ene ya hwefo ye tiefo ya wonom so etie hwe ye wonom do messages aba Facebook no ye mo so tell na ye sorry na kwadwobafo ede we say ya ba e wose ye didwuma so ma ye nyina ya dwo ye nkoso a emmo adwuma hwe ye ede free UK Redditch ye da Vivian Che enso so hwe live e wo Gabon na Joseph Ampoma wose wo hwe ye efree Kumfusi no e wo Sola Tuna Kaba district and so no Nana Jenny Boatin so share the free life from Hamburg one ire ma Patricia Amo was in chia commander conta omona Samoa one panel members in nyina was Sompa ye adwumaden Yankopon enhira ne yenkoso nya sa Gladys o my tampa po ho was ya de na Steve B Boatin was so my nyina ya dwotie free Manchester was say futupa futu onwaso ene na dwede de ba ye no so nti wada ya se na was say we ase ya ba ya fahwe ama ye konso aye mfahwe enko ye beda ne agya omuna Samoa was looking nice designer man Prissy Asare was sewa was wotimi agya ajapade ni mu na se ne de no de bema kunani na no aye na se de wosi ya ne de ased fu de pe na eye nesi capito wo de eba ya was a nice program ya sabe was eba Gladys upon ya da Vivian Che ya da se apia Kensi Boyo Stone also my jo hwe free akrokele ye da wo nyina asinto for so happy birthday ye sorry so kwade amame akasa menua ba ya wo bo kwan ma me so mitimi di akire e ba wi asemu ma me kwana do yi adom
Mami ke ena yede efre ejaba eja piesie eno no eja bio piesie no nti no sister na Rose so to so say miensa ona di machi nti no happy birthday to you sister Nyankopon koso enhira yeda asepa eja free mu se de wasi akan yen e de ahye we ye makan abata wo no Nyankopon koso enhira ma onim de ani adwena ye ne wo ma ne nyina betime de atete yen omo onyi nche ya pomuden ene ahoden e wo Nyankopon entre wa hye mu efama ye ne abusua ne nyina se ye dowo ebro so dodo na ofo so be ma wo de ba ku bi e wo ho we say no ye ohima ayi wachiwa de ni wo ho me mate na o se Monica de no ohima prekope we de money June ye ma happy birthday Nyankopon koso enhira wate na wa ho ofe ne se de I say ohima Esther na sa Abigail ya wo Bible mo no Nyankopon ma wa brabo ni nyina anya fe etese wan kasa onipadua no se de enwumre ye da ye kasa fonyi ne so Nyankopon hira na won tre wa hye mu emfa my papa aba uni glory wono na oka asem a wogi na chinya wa hwe ade beto no wo okay sabre eja aba eja nya aba bedru de na ye bedan kasemu no na ye de ama no se wode ye be kokrupo twedi ampo basa ya dom ne fie efri se waye kokromoti usan ho bopo a enye ye da biara da Asem Mpe Nipa twumadie na ha ene edi besie wote omono asam wanka odifo po kwabena bobaye ohne yire maame yebo akua suama brunya oya abrewatia otenenka na kofu bofu pa be masukitu am yipebre na Osei Aboagye Oforisuo ne tifo me na metra twam nam dia Asem Mpe Nipa kobo se asase so swedro driver touchline kwa aboafo dodo no a ena eboaye ama dwumadie etimi ekoso wano MC afo ye kan say yentumi enyi obia mfrim okuafo kwa adwuma opon na ye kwedie na menema pamfo ye sodi no ye de aha eja na wode yakọ